Akoma edansiom na yetimi diatina obe. Akoma edansiom na yetimi diatina odo. Me no mo ntwema nso. But me ma no. Me ma me tin kan de wo mu nya. Akoma the reason why I need what's it's one of the few and I'll show man over is in here Oh, I thought I was Nick Kwanwa. Aka wara na ebisa. Miss Afono, the soft ladies, meaning follow so the gentlemen. The baby say na no zinzin. I can cry now, walk at 30. Uncle Bob say the mob sound zero. Your baby you saw on page my Aka can na wada no po. The man worry rabazam kuaware. Akoma FM 87.9 Kumasi. Sorry, I'm really proving a point. Akoma FM 87.9. Oh, Facebook Live. Matthias, yes, I'm here. Me not here. Me do what I tell you to do.
Disakuma edansona yetimidiatina obe. Disakuma edansona yetimidiatina oda. Akuma ejo. Hey, now I know pictures. So Akoma FM. Now I didn't understand. No man, yes, yeah, what picture anyone no person say, yeah, no, me when say. Oh, what it? Janet, I oba 10 kasiye, the mood or what? When you obia was supi, but or on the height, so just for the enemy. I don't know so yeah. And the height of the so of course, we cry neka soja and what by you. Shaky kakamame. Janet, shaky good Akoma FM. Matthias, Mr. Shake. Waiting na Matthias, what did you buy? I'm so Akoma. Janet, there were mommy about warfare. You showed you Yamia Bow. Yamia Bow warfare. Shaky mammy. What more is that? So we are celebrating. Well, yes, overrested your member when you're Mamia. Akoma FM. Shaky Matthias. I don't know about when Nasa would not man is a blockade and say, I know you. We did break woman, the pressure was I don't answer. I didn't Akoma. Only start to sometime. On page my the man rubber some worry. Okay, what's it? Just what people. I saw your side to us. What's it? What you put to what's saying? That's why you're aha. And that's why I watch your one. What's it? It's a money bag. And you to do what you do. And I tell you, come back with no one. No one. And you do a person about your and the boss is the whole. And I will satisfy say, no one sang your name. What's it? I know you remember what what's up, you want to what you? And not be a possible this one, yeah, would die. When I would die, you say, I will pay down with that old fashion room. I'll watch you one day. Mala meet you one day, young. I'll pay just say, yeah. When I and I'm for nice thing. The young Disakuma edansona yetimidiatina oda. Disakuma edansona yetimidiatina oda. Akuma ejo. Akuma ejo re ni ebe medo yetumpo. Akuma ejo dale ni ebe medo yetumpo. Disakuma edansona yetimidiatina oda. Disakuma edansona yetimidiatina oda. Akuma ejo. I give up for one cry and a seminar by a penny when you're 14 years. Mark, I know Shana, young shet. No one fell in the wound pa, and so I play. They said, Grandma will contact and I'll play one. And I'm sad, it's a foundation in your papentino. I can a drama won't qua. They said, me, yes, sure, Sequoia say.
Se kufu ado kura mpo no oja na hoto okura me ba na betini ni nada. Ne drenyu no be pedia. O wanumi. Waba wo say. Ayi wode. Wode. Enti wuni se. Odoku sunsun. Awo mi soyi. Eti fuso batani pa ho. Eti me ya oboni afefri mi o. Awo mi doyi. Awu ti mi ni obia. Tanyo no. Drenyu mi anu obeka. Coffee for menu. Drenyu no be pa ni mi ho. And I want to Me know pa time. so you understand what I'm saying. All day, can you my yet you? All day, Namin to me once, and I say, can you mean yet you? All day, Namin to me do yes. Into himself, Odokum Susu. All day, the same for so but any paho. Samia Bonia Pachamio. All day, Namin Timmy do yas. All day, Namin Timmy was. And I say, can you mean you? All day, Namin do yas. When you tell me, well, say, Nipa won't come over, assume but on purpose of Kana and the Eden. As I miss Minimka, I become an idea there. Minimka, aha, and cannot create a woman, TV snake, no. Mr. Ma, another Mr. Cemetery programming pizza. So be able to say, and then the double bridge, and if no, won't through Bible, no. Bab no titia so, or do so on fine she, when it's upon Abushon and Messia, into young for Jabon for Chinum, no one knock baby Piaba. Like that, what can hold him up. One more demba. I know them in person, man. Cannot play in their own toy. Cannot play. No, Crana made a pen of Crana me pelly. Or as I wouldn't do with the count, and cannot play a woman. If so, young miss. And Nora, Ma, and Nora, Mamma, you moved your name, and I made your or taking my blood. Remember you. Me pani you kwasi you di person when na e de call fie ma me na ba e ma won kan ko be wo bone pa wo so be wo bone so what na so waka e just wo bia agi mate ma e ti dia ye di ntie no e di to boase mbodua wa ha. Okay, ya mamunyina aha mamu akwaba Edeba Akoma 87.9 FM eye ejuada osana bosume ne da etoso aduonu enan nyame ahwe yen so wode yakode yaba yakase aseda enka ne din ye kono weekends na yenum se ni obeba ene ni a oma nenso so se nyame ama no aya asumdie no Akoma FM 87.9 aseda enka ono ankasa ne din kuto edi ameji so awiai ene Marcos wotime nka wiai na aya Akoma mu nsem dwumadi a yede bre wo frida dwada edi kosi ni fiada eso dumienu abapa afan abapa sema aduanan num just akasema edunum ama donko abo ena yede Akoma mu nsem dwumadi no ebre wo Akoma FM 87.9 wadawroma baby a wo bia no sabre wo beka me ho ebra ebebo awramu na yede dwumadi no abre wo no so ema me se enyame nko ena medi dwumadi na na akua koko ewa ha sanso ena Pastor Julius Naba Evangelist Samuel Mensah Sikapa ena Ishmael Howard afe na yaw sabre ono enete echre ho a
wɔbɔ chidom wɔde yɛkɔ social media Ishmael Hayward ɛna ɛbɔ me chidom ne adɔnten na ya wo nso adrive yɛn ɛde yɛkɔ Facebook ɛno ɛyɛ Akoma 87.9 FM ɛno nti sɛsi yɛ adeɛ bɔ mmɔden asɛ wobɛfollow yɛn ɛwɔ Facebook walike yɛn page no wɔgya comment no ɛwɔ hɔ na afei wahyɛ ɛde ama yɛn san so ɛna yɛbɛkɔ YouTube ɛno yɛ Akoma 87.9 FM Kumase Akoma 87.9 FM Kumase wadama subscribe na emia notification bell no ɛma yɛbrɛ so a wobɛnya notification no ɛbrɛ a wohwɛ no na wohyɛ ɛde ama yɛn ɛwɔ Facebook hɔ na Free FM 97.5 ɛwɔ Techiman manager daakye hene akwabea sika Reverend Felicity Reverend Akunfia Meyaw yɛkyeakyea mu nyinaa Mama Israel yɛkyea wo baabi a wo bia onyame na wosom no ɔno ankasa ɛnhyɛ wo den papaapa ɛmfa ɛma yɛn na dwaben ɔdɔɛfɛ ɛhɔ na ɔbɛn sika information center obutuo ɛnɛ awia yi a ɔno nso ɛbie mu ɛwɔ hɔ Raquel Minerals Limited papa yɛkyea wo pa na Nasafo Edu Information Center ɛwɔ Asante Mampong wabie mu sanso ana yɛkɔ Anwraga Junction a filling station ɛwɔ hɔ no ɛno nso wɔnom abie mu Akoma 87.9 FM coffee taxi driver wɔ Aprade ɛhɔ na woyɛ adwuma fa na mmom Akoma FM 87.9 Kumasi Solabadi also area bi bisa sɛ wompomo ɛtesane ana menim sɛ ɔbɔadeɛ na dom ho yɛ edi amegye so ne Marcos na area mamenka asɛm bi ɛnkyerɛw sɛ enipa bi wɔ wabrabɔ mu enipa miɛnsa bi enipa bi wadawroma miɛnsa Emma Uren Fisanipe. Never forget 3 types of people in your life, dear Edin Kai. Those who help you in difficult times. Those who helped you in difficult times. Those who left you in difficult times. 87.9 Kumasi. Not dear Echatuo. Those who put you in difficult times. Deɛ di nkan ɛyɛ ɛbra emu ɛɛden wɔn mu a wɔn boa wɔ mmerɛ emu ɛɛden wɔn anyi wɔn ani amfa ama wɔ na wɔn ɛboa wɔ akwaneasa nyinaa mu wɔn ɛboa wɔ ɛma ɔre nfi wɔn ɛwɔ w'abrabɔ mu da deɛ ɛtɔ so mmienu ɛyɛ wɔn a wɔn eyi wɔ mu ɛbra emu ɔden ɛbaayɛ. Akoma FM 87.9 Kumasi. Emra emu ɛden ɛbaayɛ. Ɛna deɛ ɛtɔ so mmiɛnsa ɛyɛ wɔn a wɔn de wo hyɛ deɛ mu ɔden mu. Wɔn a wɔn de wo wura deɛ mu ɔden mu. Maa remfi nipa mmiɛnsa wei se. Anaasɛ nkurɔfokuo mmiɛnsa wei ɛma ɔre mfi wɔn mu da nti awie ne yɛmɛka kyerɛ wɔn no na ɛnkyɛ yɛbɛkɔ na yɛne yɛ maame bi akɔdi nkɔmmɔ Akoma FM 87.9 Kumasi na sɛdeɛ yɛsi etie wɔ biara asɛm nti na yɛ maame nso ɛwɔ sɛ yɛtie n'asɛm a wɔn nso ɛde ɛbaayɛ ɛno nti ɛnkyɛ yɛbɛkɔ na yakɔ akɔtie no na mmom no abɔ so ba ɛna ma egya ɛpae ɛna no efiada ɛna na ɛwɔ sɛ yɛnua bɛrima Maxwell ne appeal no ɛnka yɛde kɔ awieyɛ nanso so yɛ viewers ɛne yɛ listeners ɛne yɛbɛyɛ adwene sɛ na nneɛma bi yɛ fidie no na ɛma yɛnya challenges kakra Akoma FM 87.9 Kumasi na yɛpɛ sɛ yɛwie no nka biribia ɛtotɔ yie di ankasa bere yi kɛnɛ wɔte adwa yi so a yɛbɔ mmɔden na yɛde ne sika n'ama no na watumi de akɔ akɔhwɛ ne ho yadeɛ nanso so deɛ nyame ɛpɛ ɛna ɔyɛ ɛno nti ɛna no efiada no yɛntumi nea na ɔhwɛ yɛn ɛne nea na ɔtie yɛn nyinaa ɛne yɛbɛyɛ adwene sɛ na yɛfidie no yɛde mfidie na ɛyɛ adwuma ɛwɔ ha
Oba homa edoso papa emfidie edoso papa na baako bi a ebeto chima bia no eno ewo nsunsanso a Akoma FM 87.9 Kumasi. enche ye madawro ma esanse ene na ye wie ni nti ene no eye bunga mu ye gina mu ne ye gina ye naso na ya bomode ase sade etie bia no emfa ho ene ne dodo a aka ene ye nim se Erade enchen ena yewo erade ensem ena yewo enu nti ene obehye ne ho animonyam ama sade etie bia no yetumi ede abawie ye enu nti baabi a wo bia no siesie wo ho boaboa wo ho na wo kapre ebetumi age wo bi nkwa enra yesofo na o preaching odi asem bi Akoma FM 87.9 Kumasi. Eye me de nana eye me nwanwa because mostly yeka but the tore bi a eye na ya adwene no enhyeda eni ho na oka asem bi meka na me boso ketuwa bi o say epono bia ene nia etumi bie epono bia ne safo a ebie epono bia ene safo a ebie empaibo eye obi safo a ewo ne pono a ebie ena adoye enso eye safo a ewo ne pono a ebie epono a adoye bie no empaibo mie Akoma FM 87.9 Kumasi. adoye mie na yewo key baako ya eno ebie pono bia nti yeba bekyerɛkyerɛ mu na mede akyerɛw eno nti Pastor Owusu Onyame onhyira wo pa ICBC Onyame enhyira na ebi nka sofo pani enra na weni ho enra na prophet aboni ho nti no sofo Owusu ni esi na nai na the message was so powerful na yebeba ho na mame nkwa na me mame enkodi Akoma FM 87.9 Kumasi. Oba tampa na wo mpomo te sen ohun ye mame odi eframe mame ya adoa adoa yo ya mame ya adoa free hene na ba ya wie yi obo ase braha bebo I see obo ase braha bebo me ti ya hofo no so obenya wabo wo mo age se yakoho Jom betimi aka ye ntokwa no maka che se ye mra ho mabu wo mo wo no ye bedru wona ke so mesiesie wo mo 87.9 Kumasi. Eni e bede my na braba bo me dia sa no adi okay ye ba me efri obo ase braha bebo me ya doa e na wie yi ye ne ne beti nkomo no kwasem se last week na ye ma me ba yedi no akoni aba nanso tu ni pese ye dodge ne kakra nanso ye ma me se wapa dodge ho said ye tie bia no na so no e wo se ye ka because ye can croford ye ba wo ye no crazy ti no say ye tumi e ka ye ma ni die no e ma no na ye ti ye nsa Akoma FM 87.9 Kumasi. Ewie de me braha no aye beko ene se bo sumi nsia ni ye se me ko bo ase akoto ade ene ye wo be bi ye wo na ye se ekura e wo no nche da ne ekuru braha bebo me no nti me ko foro wakara ya me de ko sa wakara no ko mpo ye ka ye ba ye kura mi suru mi ma de ko je ka me a ye ko foro ye usuro pa ni suro pa te same usuro papa boy akua de so wasibu se yire che na me de me frama moti aframa ho akukuru ye na nuwiem Akoma FM 87.9 Kumasi. Sab me kura bere we make me apian so watene na me kwa furu ye ne ye ko wodi hu de me hu ane se fom bran hu pompran wodi me akwahwe ase asem aba wodi me kwahwe ase me se we no ni nyina akoye se me katre mem na mo ja de enwune te se eye ne nsuo no te na police ni bi nsu gina ho no so nya ntampa ma me nko hospital AG ye ka AG na what AG mass hospital omo de me duru ho no mo ano mo de me koto emergency nti emu ye nyeme ni nyina awie na nyankopon da Akoma FM 87.9 Kumasi. nso omo ye ya ma nyame adawro ma me atom
me ho to me no na o maka say yen face camera na yen nyime ye say ni ye yen timi so dia na me mra hospital na me ji aduru na me ye ni say ye mate and me man no call doctor ni say no asma doctor na kan say me kan ye me ka ye 13.5 omunko famra enti ye mo ato ye nsa frɛ wo ka da wura no ama wo by hospital wo boy ne bae no taa ne nkora no wo so woni bi nti waka so woni bi anso me nkora no so mo ntimi ma me nka hospital Akoma FM 87.9 Kumasi. tin me say yin ya ko fie de e den ya 87.9 Kumasi. one ne papa na ne maame on ba be fie aba be hwe de da wa sa me ne kora nso na me ntimi kora nso de me sabio medwo nso kora na menum nso mpaje se de tuama no wo mo ansi ho da kora a ma me hwe me enti minya abosome baako ene nda kakra ana papa no one ope nipa mienu e kan no na omo ye mienso no baaye ne ba na okara ne kan ho omo baaye a omo asem nyina ne se se na fe no omo ye mo nyiska no mu ebi de ba it is kan nyina no me fa nka ye 23 million 87.9 enti no omo adana da no omo ma me 16.5 the carrying now 2,350 30 and the other no mamma mamma 163 mamma 163 other number sharing and on the baby more and be some papa say oh my police for no 24 million say I'm family me na me sakan and I'm saying sankan and I born say ne o akọkacha police for ni say omo fani sika ma no ana ne papa ka say o police ni je ni second sika on san sika no san for na nti ne ba no wontwa sika no so ansa nti edi be na wo hwe na police for no frame o akaposo mti ayi for ma mo se shata di fita no omo be frame ko omo office se omo shata di fita e from say MTN for police for now more MTTD for and yakwa omo office say no mo say ma me ado wa de ne siye ti me kire nsem ni nyina say de kire wo mo na police ne say wo hwe nkofo na adwene a nya de ono be hwe me wo mo hwe me me so no say de me duro no nya akwara asa nfi adioso ni akiri nti no nfi adioso ni akiri 70 saying yes 73 I see nti police for no say wo mo frɛ papa no kura kan sika sama na ne ba no kura be boro wo mo nti za na se dia e ka ma bɔ no menka na ento wo mo so asum na me say ye ka say o da na on be hwɛ me no ka cho me say da bia me di 1 million nti no 1 million say one face kana ama na say ekɔ n'anim a register scan papa no so na wan kasem bia say obetua anaso wontua ne mo me kokoduru office ho no na kokoba say won say kana ma bɔ ne say na me say ma bɔ ka adwe watwunu 85 million 8,500 na me ka de to o manum sa enti me to o manum sa no ne ba ne sa ma me we de wa ya brewa mo me ma no 400 na won kɔ ne baabi ne ba o kala wura no so mama me 400 na me nko o wie ye no anso wa na me se na me se na so mo ye me se ne dai ko so me se ne ada wo se ne nyina adwiri gu yi ni nyina ko yi se na yi ni enti na wo se ntutu yi me se na me edu na wo so ha no enu de na atutu na asia ha no mo de me bi kura me de kura ba wo de wo se na atu ye na hyade mu bai me ba sa me de betu ma de me da ate no wodi akasem oh nti wonya akwanhia no wose na woso mienu de na atutu dada ba de wase no enu mienu anasa se de wase no ba ko pe na meji ye na sa me no omo di brand ni ebubu nti ba ko pe na wodi mane hyem ye wia no ayi a kire me mehwe nti emra wi ye no papa no emra me ko fi emra ye fire ho no na police commander ne say na wo mpe bibi kakra na wo fe ma me no pebi be fama no na me say na wasi a wa ye no ntimi nyi ja ne sa commander ne kan wa amua na me ka cha commander no ne police ne say
na mo akora so saa 24 million no a omo de bere mo no eno nti na omo se sika no mo amfa ma me dia mo so sika me me ka na no credit boy no na no credit omo di 2424 million bi ko ho na ye no credit wo ko ye no omo kwa mfa me ye me kura me di ka ko ka kire you know police ne say boy na be fie ho mo se sika no kura no wa amfa ma no obakwa ko bo bia nti me kura me ko police ha ko ka kire saa police ne saa you can one castle bia nti mra wo mo ne ye ko say 24 million ho no ana boy no kasa me ba be mo na ka so mfisa no konkoma police ne ai na say ebra mudru ho na wo say boy ne so wo discan koma police ni say on fama ana meboa ewo ne wanya nkwanhia no mo di 2500 akomo omo so omo fama ene omo so na bokọ report yasem ne de ma wo mo enti ebra mo nyina mo kohia ho no adan na ehwa no boy nanim wo police station ho na no one keska ne ho asem na boy ne te ho ne papa to ne maame to ho me kai no o man ka bibia police for na nkasa na boy no okay for the meba because ye ne so omo numbers wa ye ne on bedi nkomo nti ma meba sisia okay ma me nko na me ne me nua be me enkodi enkomo ye beko na akonom edu papa eno ena eye good morning eno nti good morning na ifo nchia na umpom to say ya na afam de ja kasa oluman so behwe ne ho ye ba na mo so mo ya de ya adom ya so ya ho ye DJ na what to say ya de adom pa me ho ye pa cho mi sa ha so boko oh nyame adom yes akoma de mi say exam ne ba da makoma so nti kwan bia e fa so ya be ya ma bibia so ya kama ya be ye nti no good morning heba mecha na de TV no so no ama ko ye dura obi anom edura ko sha ase no ye nyenne ye dura ko fo sha ase di ho adanse ye nyenne ye duro bi a ye maamefo fiti bro mo sha ase omononom se ma biri wo bi be kese me sha ase no good morning heba mecha bi sisi da so ya me ya me kotodwe da so ya me ya wo nti bi wonti abiri obi ana besiri obi ana branch ababa obi a wano meduro we ebesia kese mechin kese da so ya me ya mechin kese tutumi me kotodwe ya me ya wonti bi da wonti obi a wano meduro we be kese mintini na na emu twetweme no me no mpena na emu ya me ya da so ya me ya da no me ba kokora de na dance de na asa kora ye yensere o se ni kunu edi be 60 something years oba ni nchen a osoni ma agogoro den so oba feche na ebe ye adwuma no onya de kwa himfie wa sima ba akopɛ na abase ene kura chi se week ansa ne be ni kunu etumi ase akeka ne ho bi me ya mo aduro no bi ma no ene be me etumi hamia na afi kura me medwa na mse sa wate se wehu enti de wo no no eduro we bai mama ko abebo nkofo papa wa Ghana especially enti ye ko good morning heba me sha na ye ko ka good morning sam na ye ko di good morning komodia na ye di asede ne nyam amotwedi ampo yankopon na ye di mu nhira no e di adom openinkase a oda no good morning heba center no me kire Dr. 3 days original Dr. 3 days na ye di asede no ene nhira ne di ama no adentia oye eduro we bai mama ko ye hu se eduro no ebusi immune system enti nka nkomo na woni peduani mu na ebe ha wa adwene ma kwan ma yare enwane nwuram na yare yankwa na ewurem no saa enyare wa no se wunyanum good morning heba mecha ebusi immune system nti yare bi eni kwan se ewura woni peduani mu afi number 2 ye be hu se ye eduro no ye moja entini ene nnompemu adwuma nkasa tienie eduro ne ye moja entini ene nnompemu adwuma enti diama me se eduro ne boa mmere wofo boa nkokora boa mmerante ne maba woni ina ne se intini ene yedenam ennompe ne yedenam nkase no meka se moja ka ho bi ene yedenam edi se ba kokora to chima mama ko be yedin papa se wo wiase a wo ebe ye wo de because yan hwe se obi akọ hospital ne ye se wa short moja akosa ni pa nani je nwie ni pa yeda age se ya feeling ni moja no edi amano ansa ne woyen na hoto wo de yenhwe se ye wa asase so na ye beka che nipa desani se me pa cho wuntini na etoto wo no ebi mu atete anase ebi mu ehojo wo be ye de ne woni je wi opeye ana yenhwe asem bi mpo se obi akonya accident ana obi dika akope anase obi mpo bobo e ma ne nana twist e ma ne nkoto ne nompe ni mu aka akonipa ni nye ne je e fe ne se koto eduro we ukwa ato we ka ho
na fa we nso ye moje ye wo ba ko bi so ye moje duro to no so ka ho ba ko bi nso eye wo ntini mu adwuma ti ya na wato no na ba ko no so wato de asrasra be ma wo nompe mu ato afi no ko to eduro miensa wo enti maka ni pempe wo sini pe a kira wo se yan ye de no ko to bottle ba ko na eda TV ni so na me pa cho eye moje ni mu adwuma na eye ntini mu adwuma na the same time na eye wo nompe mu so adwuma enti wo mpe we na se wo pa de obekwa akwa keka bom de na wa wasamwa ena de TV ni so no endu brani nkohini ni nuahini ni nuabran aya keka bom aya de aye eduro de TV so mama kwasi woni ensa de kaje disa wo numbi ti da na maame ba kwa se ne ba se wo to eduro we bi de abro se na me ame we kwa se wo to bibiduro afiri kuma se de aba ana o se maame se me toba na sa wo noma obedi adanse o se ne ye wo haban bi wo ye kurom ha se wo to eduro ne ba na me ka hwe na me te sa haban pampani bi omudi ane me ma kwa se o de eduro botu mi enu pe koma ne maame bie ni tini so na ohwe bi gu no de kan se if ya me te se eduro na haban na me ka no me te ne pampa wo eduro ni mu enti fa mi enu ba ka me ho enan oni ne kunu cha no me ye adanse maame ni di wo ni kurom no aya na ebro ya adwene enti ase so ye wo nipa ne bebre ya enduro no ya soma wo mo so mo makasa enti oba na asam dan kwa na oba ka fa eduro no ho obekom na ono ankasa onumbi de busuani bi enumbi na meti yi etoda ya wo hu bi se me ne mama akokra ye tie fidie so a na ye enumbi kirawo me nom eye me eduro a me nom mama ko nipa bi a ne numi taato se wo numi taato e bi aduane ye wakono aduane ni si woni mpa so wontumi di nom good morning heba mecha fa challenge ho mama ko eduro we se obi se me tuo challenge de amobi obi se edu anadwo a ontumi nda wo de ena ho odin pa de ma nom good morning heba mecha ni bi na hwe eno na me ka jo se ma me ba ko da no me kan fia so se nka ne ba ya ye late to school adentia if you said na watching na that bo so me no ontumi nda obepre wo mpa so saa nanso da wonya bi num ya no na wotwe pepepe kokosi ni kosi ada so no ade ba chedwu ada no ma me ne se me da ya me no nsia bo me mpa so ade nti no dai ko ne wonya aduru papa anom good morning heba mesha se wo ho ne e ka cho se wo moja so ate wa wotu hu se wo sore fi wudu ya so ne pa cho edu ya de television so wo de pe bottles mi enu pe fese wo nchen wo didi wi ano pa anom bi wo didi wi yimra anom bi wo didi wi anom bi mprempren ya me kese se oba frɛ na waji wonchiri mu eburu midis anam pese bia wo no wo pese wo hu bebi obenya bia to a anam pese wo ka wo yare a kire bia no mama wo yare so a emfre 0553 no but your 0246 na da so no aha mo amuhwe TV 0246 no frɛ no number 3 mama ko nipa bi wona ne nsei aye ne titiriti se de mepeja me die wo ye ne den ontumi peja ne de da e ho na ye ne titiriti na nan atata se ya ho na nan ne peja enkrofa ya baha omunya akukuduro de nam yoka ho efrenye kokoto bi ne die mama ko abroso na wotwe na omo asa afre biem na omo di adanse enu na se ye betena na aman akukuduro ne aman ahotoso se yemfa nyina so nkasa ente sanka ye betena yensam ye mienu pe ye duro no eye immune booster konum bi na boost immune system na fakọ ye wie number 2 yes ye duro ne ye moja ntini no mpem adwuma mama ko nanka ya soro ko kendi sima nan kura nanso dia nkrofo akonom abaka akire yen eno ne ye gina so ne ye di ho adanse ye enti se wo hwe me na wutie mi a wo ye obi a wo ana woni so taa biriu wo te fa ko na dan wutim ne twa no ho wo ti kem ka ye ntwa no ho ontwa U10 ko all straight nanso hu se ewiase ne twa no ho me pa cho we duro na da TV no so no a good morning heba mixture konumbi ne embo number 3 said ya na make say wo na wona say peja wona so etitiriti wonse ya etitiriti wo kebo mo yeye pa cho we mebi se mi biem ko be good morning heba be chele bi nanom ko woni mi say ye won krofo bi ha na furu ay choko wa try the best bia so say na furu no twe ontumi na papa ba kwa se me kra de man te say mo se mo aduro no me no ma me furu be twe me de na mi sisi na ye me ya na me koto obi but if it bra me sha say me no na fa mi be pie kwa na bi yem hyehye me ye se papa dai o se e fa me yem kakra nti na wotwe na me yem krokro no afa de me hu se me furu no e so tia na etie nti ekoba ni say na ye te na sa na ye bi say won say wow nti ye bi a won so wo hwa me papa ya dance die wo pebi wo furu so kakra wo wie ye chi na efu no ba ye kese ananse na nsen wo didie mu ye anadwididie nko a mintumi ntina ntufu se gya na dwididie because obi o wa na adwuma e ma no kwan so ni dintam enti se wo hwa me na wo tie mi a me pa cho wo de pe good morning heba me chene bi fese wo nchen wo de anapa no wo ye driver nipa titira fese fato dashboard ni so wo de anapa numbi ewia numbi enyimbre wunya akwanya wo kwada na wo didi wia sa numbi eno ano na tietia
ma bere wa wo hwe me tie me wo wa nan se wo te se wo chinka se ya wo ya etutu wo wa wo te se wo mu etutu ankasa wo nkasa mu tutu wo nombe mu tutu enti dia wo ye ne se wo bada na wa fra wo nananom na mo di so hye miemia na mo di nkumia amiemia ade ba che na ase aba me pa cho num good morning heba me che de TV su wo dia wo noma nansa echi eya tie widim se de si ba ye wo na wotwe echi tie widim se de be si ba ye wo na boso me kura de mama kwa na wa so resi abonte na wo da wo ko baby no yenum eduro we nya na wotwe anasa boso me a wo beka se manum eduro boso me ne me ho nto me enti se wo tie mi a baby bibi a wo tie mi bia good morning heba mesha good morning heba mixture we duro sa wo no ababa wo bi hwe me de obeka kira me ne se ono no me bu mi sa 2 days na etwa me bu mi sa 3 days na etwa abro so anansa mama me serew sa obabi e wo sa ya we mu a kope good morning heba mixture mi no nto no obi so hwe me ne de ye koko sema mi nu aka me ni pege me mu se koko na hawa tie ni koko nti uje wona ya na oto hyehyew koko uje wona ya na oto ukokọ bu pie koko nti afei se uje wona na papa oto na moje wom ba cho koko ama woni so ayo tum koko na ama wudwale wi na wo ya wo hene no koko nti wo chikese tutu woni se koko betuma ama wo yema boma wo ba kasa osa na ye osa wo benum osa eduro sa na angel and na me kese me ama ma kwan me bebo phone lines na de ato de ama me sorry na se koko na hawa wo de se de opese ye din komo no fa bia ye ni mu di Mama Condom Benini, 0246 59 41 17 0246 59 41 17 0246 59 41 17 and 0553 21 35 87 driver for na etemi na watena se a channel driver ni bi besi foma anadwu no ndu obeforo ka wa da wan kwa adwuma ntam kwa na no nan no kutena ke mu a wonsi o nti amama ye take place e wo sisi nti eye den ukofi obe complain o sisi driver for na mewie we dey achade apa na me dey ama no obema hia na ehi infections we begu obema ho eye koko na ye osano to eduro ni bi na emwo eye simple na jam ko pe me eduro na energy drink na hwan no eduro we ba ye wo adwuma simple kra drugstore bi ebe we obenya bi pharmacy bi ebe heba shop bi ebe obi a okọ obenya bi mama sorry na mama ko solve the case na bibian ya kama mama ko DJ Ike medase Akoma 87.9 FM Onia TV Akoma mu Nsem dwumadie no enna wo hwe na afei wutie no na mene na me yadoa enna edi enkomo obuase braha bebome enna ye mame efri ebaye okay enti enna adoa mame na adano na mododo ye sen a mote praje ani mu na front baako na etire so ye okay tinipa mi ensa driver no ho ma no ye 9 ena na motim na wo kwan na me ko boase ushi me ko fie market ukodwa me kodwa udi dwa wo market o otunto de anana ukoto no ye ma na Mrs. Safani yare wo ho ndi ka me ko okay ena akwatore nchim se kokoto wo no okay enti mumi ensa mu nyina na ye de mu kogu hospital baako ya mi ensan baako de na me de ya metia no na me baako no tete bunkum enti no ne de ne ho ba di anka mo onu mu kwa na epeja me enti one driver no nso no ono so no ho anka ne mo na boy be te driver ne nse wo yese muni ono boy ne na asese ne ha sei ne kotodwi eni mo ewi okakra ewuro okakra okay enti o he fa ne pray ma Betty Betty Hassan. Wa Betty. Hassan. Ishane. To a Betty na hwan. Okay. Ena ne sene so. Emra kwakọbọ ne ho ye cement. Nti ne sene kwọbọ cement no so. Okay. Nti ne nsa no we na ehwa me no. Abuya ba bedu nsa we no. Se plan bo so me nsa ni nyina. Nti me mpagya me nsa no. Okay, accident ni si bo so me say ni. Esi ye bo so me nsa we kude ye twa mu. Ya no kura dai. Na ye bo so me nsa. Nti ran se bo so me nsa ne enna nine. Okay. Okay. Nti Ahefa hospital no mo de nkan do koy. O mo di ka mre ba sa no, o mo di ka de meto
Abubo ya baako de me kwa ha. Okay, one or more AG one or more call. Or more call what that one say answer or more you will. Kwa na omo moja no ne ne mani try no ye no mo bless me ni ye. Ade chin ye no mo ye ni. Okay. Now before we call who kwaji police forms. Ya kwaji Emma say wepra. Sa pragia me pra. Okay, into police forms no na mo de call hospital. Police forms no ye de call. Okay. And the de call na bono so Kasagu fidie ni mami. Emra e ba sa no so no. The police form ni de call ye no. Ana aye no. Doctor no. Doctor no so say yen fa 7 million emra no so one sign. It is no one sign. 7 million why the tree aye. 7 million me and me sent to am. Na tama ye de wo na bobo ya de no otwa bobo ya no. What pragia? Ya no my son enema me no emeka bom. De no otwi pragia no. Wono e na e ka ho bi na omodo call hospital. Wono ka ho bi na omodo me. E no omodo call ye. Okay, nti omodo call ye no ho ano de doctor kan so obeje wo ano e no omutwa aye. Eno na hwara no omantua. Adana no omantua nti me ma no e na kopa besia e de kokotua ma doctor no ansa na omo yi ni abeshi. Nti asase na ye wo saying. Ahia se na omo je me. Okay. Mama nkwa ho ma so. Beba. Okay. Hello. Bema na mema aha. Hello. Hello. Aha. Me pa chot menka. Hello, Papa. Hello. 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 Papa me mo ho. Yeah, na mami. Wadaroma mene ye mami bi edi nkomo ya fe ne mami ya adoa. Me pa cho ni mo no. 87.9. Yo, wadaroma che me kwan ya wo fa so ni mami ye. Yo, mami no. Na kwa ba ko no okabugo ya ai prabia. Ana no ha we bi no ka jam se wadamani na nabi. Mami na kasa nana. Ama omo akunya accident. Oya no abubo ya na kwatane. Ama mami no wabra. Enti omna mbusa se no omo we. No so omo pie. Omo ayo kopie. Eji ahwe omo no kopie. Nam so sadia ane yenko na yenko ke mami no. Enti yekwa nipa no na nipa miensa. Enti sika kakra na wo omo no. Ano prepare you know hospital omode ma twa ne ka mo de boy. Enti ne ka saka mami no. Na so ne sa amoko be mami no so say ye musikie. Ani yenko ye. Iko pia mko yi krata no hospital bill ni yin na buy. Na ye 1350. Ana ye yi 1350 no. Edi ma so onji the hospital you know. Ano wase wasa aboka wo mu obi abete nfie until wasa aboka 3 million. Ana eno they say 3 million no. Edi ka na ka 16.5. Yes, so they say you know our police station nti sadia no ho etise no so ene eye kakra nti no sadia obeje compensation 85 million. Na say mami car no accident na esi ene bibia ba insurance wo ho bibia wo ho testing officer be test car no o mara kusi police station nti sadia shemu so mo de be me yakra ti so ka hu na e kusi si na omo ama yakwan ama yaji moto no esi ho sa na si o na bai eto bai na wo kan na a person here say okay say aka dey na si si no na senti say nya dua e de be court na insurance na bibia moto no ya ke kan ye be kan ho na we say yem pen sa say na bra na insurance e ka na ade no enu nti na ye ka no ifi e dia so na si o wati no akwa wo bai ma oba no ma 2 million. Nti wo ma na ka se adwuma no nkosu yi na oba no bi hu wo so obeti na so se a wo da komo bi a wo so chire ma do me gama wo kwai no ka se sadia sika wo charge no onya nti wo no pa wo doctor nti ma
Canon call, was it any? Papa no one was on the Hana. And I find by over 5 million. Yet, Yami and Jeffrey, and he said, well, the Abaha, okay. In the first one, I said, some amenities on Canada came from the Uncle Coast. It was the Fabiano insurance. People Nina or Jim Home said, be correct. And he knew more on the yeah. Then can be she also for their friend. If I was say, Mammy, Yadua, Nana, Nature Pragiano. Yeah, Mammy, when you son and Nana Nature. Maybe that's so, Mammy. Adwa, one Nana Nature Pragiano. Me patch your friend is saying, Maybe trouble. Nana, your friend is saying. Oh, Fred. Okay. The American, Mammy, maybe it's your papa. The American is a branch here. Mammy, your call, or can say, James, and you bear my back. Now, you and the bush of Ranama. It is a parmy to me, efficacy. So, yeah, or Bob's Mammy, Pacho, some no yakan, Wadauroma, Mammy, when you create woman, wouldn't you bear my back and a native Pragiano? Wouldn't you ya mamma money in a wouldn't ya mamma no? Wouldn't you or mamma be a it's me Pacho or the Bawana who free moon a cotoy. Okay, me Pacho, Moko police station or no, I can't say a Yeninia bear my back. There you buy, you know. Come one day, most of the buy, you know. Hello. Me Pacho meet you. What they most of the car, you know. You need boy in now for my mission. So, young men, all Kimoto, Namin Kahudi. Namin, and you accident in the buy, you know. Yeah, what you want to, and then you know, boy in now for my mission. What you did 16.5 no command. Yeah. No, Sabra, no, I'm in every hospital. What by Tinica or boy, yeah, and I'm what they call sir, Penipano, yes, what is Metias, and I'm one soon I will pray and modern hospital. I share hospital, yeah. Okay, maybe now, Moko police station, Hono, and Okoka say. That could be our 100 Ghana. Nessa ain't no police for the catcher must say that could be no more fun 100 Ghana. What the any man of Coppings and Hobetono? Mammy, Papa, you may buy the minute I said, she, I don't know, insurance need to be our home. And she did be 100 Ghana. Let's say, Coppin man Hobeton, sending away. Let's be a baby soon, the church man also more. That's why I charge a crown, saying, and she wanted a cassette, Sanwa, I get me a fellow. Ama, Sana, say, Doctor Chiramano, which I never, the cassette of Rebecca, what's it? Yes, I said, near Cobia, one of us was so hot on bed. And one on our good night piano. Now, the cassette in a dinner, and yes, a beer, Sabu. Or Kilafana, accident in an accident in Suya, and so to me, now, Sabi, yet Matthew, I will see any day, and I'm back at the DP, I'm a monster, Sa, or some say, Roberto. Fabian, which you hope for some back. If we are, and so I do call in a branded by no, as you must find young and me for a so, it is Sunday, I could see it. And the first one, I said, say, a friend, they are not going to be a a course because I am in the funny to say, and if you mammy, Sabia, by it will be any bit. And to say, yeah, we see, you know, a car, the mom, and to sign it. Some papa now almost like a palmy catcher or Sasenka. I near be a crown and was Senka, Ebia Mono Adrian and so on, Camobrani Bidi of ye. Mommy. Papa,
Mon Wadiani, Anya Biakra, and wasn't Kamucha be brand with you. How about doing it? Be a good man. We are not educated to be. Mammy, Bosumini and Sen Wabra chop money say, Mammy, what Roma? And what say, who catch that almost, and I will catch a police for now, I will catch a papa say. That could be a woody 100 cities into a moment of 100 cities. Papa and I catch them. Mammy, you're fan of Crank Castle. Your member, that could be a woody 100 cities. Come on, Wunya Quenchiano, that could be another 100 cities. Mammy, Casa go for the there be who say what 100 cities the amount of sank off it's on formula money who on formula copy da ben Oma every day 100 cities copy mra ho beton ti say efie mi ensa na so ho nya to wa da bia omro 100 cities sebi so na sa na e say no san wona ne hye e no no so te ase e no ka say wa ho no ka say you wate papa o te bia ma mi kan Ma bentisa. Say you what? There be over 100 cities. Mama. Me pacho meet you. Aha, the me say o ka se bia 100 cities. Sa ko pem se. No beto no sentie ni o jemi ense o je na yo. Ma me nya sa. Ya lorry asset nya se go bi na share that before. Me nya se to wan ka bibia sa me ya ni ntumi sa. Stop let's go on the boy in a more. Mammy, no, or say, no, I didn't know how to tell you that. But I said, tell my you who have a woman dinner, Sir, in the necessary. Or buy or catch a police for and say, Mammy, would you hear me? Mammy, would you hear me? Papa. Or buy or catch a police for and say, or coffee one and it's here when I'm there to you. And now, Mammy, Obano, Abad Mammy, there be more out as the Pahina. No, or not, or for now, see what you need to keep. I said, you'll see that, maybe a significant. But you're by no, what I saw, say, you miss it where you know that. Daddy, Mammy, because a year, one, Yenano, and one on that, yeah, walk by her. Miss a Kanya accident. Now, Miss Rowe, the woman in Ano, Cow Nanona. A Juma. Check out Yaki. If you would send your hospital, it would clean money. It is the Baya, the bet me up one. What's a bob? So, and I say, in the Kaya, a first one in our. Yeah, you need to be out. Now, Papa, Wadama, and no one can be beside Moody Sika, Mokacha, and somebody 2,400 Biakoma police for the say, or more Femano. I am no crane. Police for there, me no my hobby because mommy police for no me no my police hobby one a prajiani ya wodia me ready eyo na me bisa say Moody's can be come police for so omo yeah kaka dem me first can be come ha woni ona enti say one first can be anko dia na just one first can be anko so tia say ono na kan ye I was say clear what say be ya one fan ko gina ba bi nka say police find the sikadi said you was say wo pa kire say Moody 2,400 Akoma police for say wo mo fema no e na police for farmer no o tia say enti e was say clear dey no ye hu say one first ka bi anko enti wo dey gina so ma me sama me Mammy say pa wo how pa na say because 80 million na what's a boy cano? Yadan boy because a car wo boy, yeah, hospital hono, nay, 1,350. Titis a can 30 million, I can't say 13 million 50 cities. And also, Ometria, and a cabe be a wa, a ma a canning now quite 80 million. No, and me a bad Mamma that them. Was meaning and I'm a shaming. Na me call hospital a hospital base e bi ni nya me call so a na me ntimi me patcho na uma wo mu hu say e bi a wo san call hospital na say wo bi a say bi o me prade na me da dem am say o mu nim say ya hwa o e na ya
for me, and to make the tira the me pacho o dia mo fama me dia mo ko tuatua ye nyina echi no mo adawro ma osan ka kire mo say osan ko hospital biem me tie o osan de ka foforo bi san ba kire biem me je odi pa no ka kire na ni say ko ho no ame oji tie pa ye ko ho no ana ka kire say o papa doctor bi utie 3 million and also 3 million no ye de ma no okay na say yasemo Ishmael G enti we ni ya first hospital na akoya na say ne wo beda afie no agokọ ne nkakra no okay enu nti dia meba enti dia na agokọ no so eno no wo bo kasan eno ho sika na me bubu ya na me de to for ni eno na yesa ne kasa gu fidie yi ma me because ni nyina ne me sika ni nyina na ko ye 85 there be ma me enti me ma ne sa ma ye ka no kranchiro enti me ma ne sa aha de ya de no kra ye adwuma enti me ma ne sa 85 million me ho nto mi o there be enti yen ka no kra ye de no kra na ye adwuma ye ma me kwashia ye kwashia enti no say no sa 85 million na de enya no kra eno de enya no kra enti de na wo pese wo mo nyama wo ma ye hunu wo mo nkosisi wo cinema enti wo cinema yenu na wo so de na atu dada enti de wo fom na atu no wo mo nkosi kasagu fidie ni me ho nso nto me wo mo nhwe me ma me ho nto me mame before accident na ho namba bia anyo ya me ho ba bia enya me ya wanyi ba bia wanyina dre before accident na ho ba bia anyo ya me nyu bitimi ko nyu abe yo me pacho wo nsa no ehwa ye no wo mo be kire ye no na wo se ya san 10 million na wo mo tua san wo mo tua 2 million baako and I'm 5 million, so they bring 7 million. Natural says I will book 10 million and no, I got 3 million. Now, Papa, I can't over Papa and say, now, Omuni, Papa, and charge you with 10 million. Okay, well, the mammy, Quanamini, Bruni, and Codim, Como, Emra, Ishmael, so a nepapano, and in Como, and Mammy. Okay, Mammy, you and finalize, Mammy, Mene, Obroni, na. Mene non finalize. Obroni, Yanko power specialist. Power specialist about hospital. Yet na say ya de bia me catch you say wapomodin ho hia ye papa. Me say nipa da seni ahoto niwa e de ohia ba o. Yade ba behye wo so say kim. Emfa ho ni sikeni a wo ye wanhwe ye a. Yade ba ko penti wobekwa yaresabia na woton wo fie na woton wo car na woton wo dan na chese wobeti weni no na yade ba ko pe besua wo sunti no waton wo japade nyina na wanhwe yie nsumpa ansha na yaresa wo pe kra so wanya enti se ye betena se na ye ne wo edi nkomo sei na ye bo wo nka ye se yade no ahya ase ebobo ba e wo nipadue ni mu no emfa ntena se mane mbe yade kese na emom ye ntentem ne tu anamo nebra power specialist eba hospital eni wudi san komo ya ya ma mfe ni agoro wate eya asem hia pa mpanyimfo ka worum ase wo mo se ento wada da ebeto wo no ena be se ye sa 10 minutes ya na power specialist betna ha ye di komo sa na ya asem hia papa enso bia na sa time na ebreko enti yesrawtie na supam semprempren enya na yare wunue bi wadamfo bi wabusuani bi otete ohaha yade adokro no yade ama na pa ba yade ama waka nsinsemu yade ama wotete cheso haw ne amane a abesua ne so no nya asem kuma mesro boa na wate na gie number no na fama no na kire ne ye kira kwan na wontu anamo no omra na oba no obenya na yare sa de bia obehia obia no wode aseda ebema o yesi nyankopon na bo nipa nanso wode nam nipa so enti boa wo nua na wona wase
gye yɛ number no sisi a ɔhaw bi ɛda wo so yadeɛ bi ɛtete wɔ no gye yɛ number no deɛ nti a meka sɛ yadeɛ bi ne sɛ ebi a me no wobɛdi nkɔmmɔ mawie na yadeɛ kakra bi na mtumi ka ho asɛm deɛ aka no a manka no ɛnyɛ sɛ yɛnyɛ ho adwuma nti number no hia me paa yɛ number no yɛ 0244 54 44 22 0244 54 44 22 0200 38 38 31 0555 79 78 78 0555 79 78 78 na me maame bɛka nyarewa no ho asɛm akyerɛ na mmom yɛnnuro no me ne wodi ho nkɔmmɔ kakraa bi na me maame atoa so de afiri hɔ nom mepatwɛ yɛwɔ adua yɛ ɛskɛ wɔ hɔ eduro papapa a ɛbɛko atia yɛfuyadeɛ a ɛtiti nipadua no yɛfuyadeɛ ka ne ho a wontumi koraa wo homete ɔboa no nyinaa hyehyew wɔdidi awie kora aduane sɛ menkɔ wɔgyinagyina wo bo so saa mepatwɛ kɔpɛ adua yɛ ɛskɛ na bobɔgu nipadua no mu na waabɛhu sɛ yade ɛkyɛ sɛ eduro papa ɛwɔ baabi a ɛsa yadeɛ ama nipa enya ahotɔ na afei nso mema cough care herbal mixture no nso sɛ eduro wei obi a ɔbɔ wa kuhu kɛhɛ wobɔ wa na ahomete asɛ wakoma ɛtea ne sa obi akoma bɔ ne peri ɛdi ne kim kum kyɛ sɛ deɛ ɛkɔ soɔ no wonte aseɛ mesrɛ ɛyɛ cough care herbal mixture ɛno ɛna ɛbɛboa wo ɛwɔ saa kwan no so na afei nso mama o gyiri no mmɛmɛ duro tatahwe eduro a wɔnom ama na akɔyɛ sisie no mu adwuma ekoyi ya maman efin keka wɔ samforo ayɛ adwuma no na eyi saa nneɛma no nyina efiri hɔ na ama bɛrima nso wɔtumi abɔ adwuma ɛwɔ mpa so na mmom meka kyerɛw sɛ ɛnyɛ aphrodisiac obi siga bi edi mi sika saa nti ɛne amenya ne die mekɔpem no mepatwɛ yɛyɛ deɛ no wɔnom no na ɛyɛ adwuma no ɛde ma ɔkama paa na afei nso mama ɔkala hyehyehye mese typhoid timi ma nipa da sɛ ni wahwɛ yi a wobɛka sɛ obi na ato waduro na nso nyɛ dutoɔ ɛsiane sɛ wuti dwaw wutiri mu nyinaa hyehyew kyɛ sɛ deɛ ɛkɔ soɔ no ano ɔden yie papaapa mesrɛ yɛmpɛ kala hyehyehye hɔɔto no na yɛmmobɔ ngu nipaduam na ntimi mu ayɛn na enyi saa wɔ ha no ɛmfiri hɔ na afei mama edua ya ointment no nso a wode bɛsrasra ma nsansa ne nyinaa kɔ afei honam a ɛyɛ oyɛ ne nyinaa bɛkɔ aporɔporɔ no ɛhyehyɛhyɛ wo nantem no fa hyehyɛ hɔ ɛbɛyi ne nyinaa efiri hɔ enure ubowura heba shop bie mu a wobɛnya bi ato gye number no na me maame ɛntoa so ɛyɛ 0244 54 44 22 0200 38 31 ɛna yɛ WhatsApp line no ɛnso so ɛyɛ 0555 79 78 78 bacho yɛwɔ nkrapumpuni mantemu power bus stop ɛwɔ kwabenya ofiri pokuase na ɛba yɛ kwabenya saa na ofiri kwabenya ɛba nso a ɛyɛ kwabenya asekyerɛ ne sɛ ɛyɛ kwan ne mfimfini pɛmikyerɛ ACP road no eti bɔ modena na twi bɛn yɛ na kuma senso yɛ wadua yɛ agyanhye bra ofiri fe yase na wode wani kyerɛ mu wɔ aputu agya no wo se mesi wɔ adua yɛ junction ɛna takrade nso yɛwɔ Anaji Estate yɛbɛ ahantama rural bank na mpo nkwala no school no yɛyɛ aban school no primary ni JSS no Anaji primary ni JSS no ɛno nso yɛwɔ bɛn wɔ mo pɛɛ na no kwasɛm nie ɛnɛ sɛ wokɔ program bia so a ma menya mo hanko baabia nkrɔfo hia mmoa asekyerɛ ne sɛ yade yɛya edipa no wɔhwɛ na yadeɛ na bu nkam no so na woni ani da so na woni kamafo a na kyerɛ sɛ mo adaworoma mo na mo ka bi ewo mu ana amanfo adaworoma ɔdɔ a yɛde dɔ mu nti mo yɛ brɛbrɛbrɛ na mo kan ya na kyerɛ sɛ ɛsɛ sɛ baabi ebi hyɛ biara woyi ba sanse nipa da sani wonua oyɔnko wahu ne da no da na wonim bibi sɛ kidney no baabi a bɛfɛ bia obi ahia mmoa
baby obefabia obi ehia moa akyekere ne se kidney ni twi fa yeso kidney na ma ye ni aberebere chese ye ni atokokọ wam ene ma ha onipa wonam yi ne yafunu na nsuo nso mi nugu mu se kidney ni nsuo gina mu o kidney ni nsuo gina mu aha na crisis no nsuo gina kidney jese kidney na sise nsuo sa pepepe ena infections akese nso asa enya kidney ba ku ya na ne ye ma yure hoye wo atete kura no wo ha o ma me ne se enipa wonam yi cyst we ka sister wunu ma de kro ade bi na ahunu se dontwon ena twia kidney ne ho eto da bia obetwa scan no nipa da sani a wonam ni kidney kura we mi enu twia ho we susu mi enu twia ho anya kura na we ba ku twia ho we ba ku twia ho ade na ye kana sem se cyst no e bi e be ba ba ye tumor no e ye cyst na efire oh was start class 1 next there's one nam cyst no e che no graduate di bra wo ko na nim ni nyina no wo dane tumor me meni mo bi ni kidney nyame ma ne fuase na odi be wiase wo be wiase ni se di akoba ne se wono so 60 bi betare ho na bra na doctors ne ka kire no na dwena ansa da nkoso yi e bra ma me adua ya betena TV so a wo ka ho asem no wampe ntie o e ji se kidney no ba ko pe na onyame de ma no me ya ka oba ka na me so obo o opem se twa photo na me so no se ni kidney no ampa eye ba ko na ye ba kono nso no 60 ni betwia ho no wampa hwe sesi ade adane tumor eti ye yi kidney ni nyina yes we ase a wo betena mu no be depend on dialysis what you say na wo ni pensia yesusu ama no ba bia ni paninsuo da ko benom a ya ma kidi ama no sa wo num ni bebra kidney ni anya adwuma obede no watwetwe eno na ya na ta ni padua ni pa no wa yese donjon no kwasem ni wiase ya na media yam hyiahie wo na ya na betena fidie so na maka kire wo me no de ntia minimu mu bebre ni se me ye consulting na matena consulting room a che na me firi hɔ a we am be me mirikate se aboa bi adanko a wo hurihuri no ma ye late so consulting room wa na me fira me be na niema wudi wani mienu we be hunu no ni nyina akra na obetim de wano poporopo we aka ho asem na no kwasem ni se si ebe koso na ye gina ho se ya ye gida bibidiro ye nima bibidiro masa ye bibidiro no ye nmu binum no ye nsusu ya pegya kosoro no kwasem ya pegya kosoro na de ntina okọ China na okọ Asia memu a wo mo wo ayaresabia no premises wona bibidiro gina fa abrofu na akra Ghana hampo se gina fa wo de ekotafo na wo wi akwato nsu ago na wo wi akọ baby gina fa ebro bidiro nya ne nti abanso abie da bibidiro gina fa enti sa na ye no no tambia na meka gafra mada Roma na FD ya da Roma aya na wo mo ma ye nya asomdwe o wo mo make sure say ye de wo mo pe eti ye no binom no mimi say me ubura me factory a ebeje wo nsem eduro no ye mfiansa nsom eduro no no free machine boiler ni mu na bewura machine mu abubu enti etetare hu wi na wasesa so what ya say enti nyame adom sisi ye ya wo hoi wo ya de bebre uti console na nima woni mu bibia me de odi mi gira ho mi hu na hwe like kane ma na frama asebe besi Ghana anenye na enso me de ni abibiduro ti me bana me ka abibiduro de minimu pa aha bia kasa me mete na me kura wo kire meduro na aduro ne be ya adwuma me hu enya adwuma me hu asanse wo de aduro we fra we na e poison me hu kana wo de fra we na ye adwuma gina mu nso a eno nso me hu na aya na nipa bebre ka ase bia sebe ye ko fedro no wo poase ana ye ko fa ni wiem ye yedi na me se banki fufuo me ye aduro bebre sada me kam se moje etu afatare so nom ebejai na kura no pa ho a me waduro soronko kakraka bia me de ya me kura me tie se menhia na ke bia mewu oti ase eni ti ye ba ne ye kan na twase wutie won sa na no me be kan na ha se me menufo hunu ya menufo no bedane watermelon na de nya bomu ana agi gongo me se emfa we de bibie de wiase be ma nafa nso Awurade adom afa ena meti hei enti me ka kire wo se wo a wo gina ho wakiri twon no fo on bia ya odanka me kenka wo se guti etwu fa won se ba bia twia bia etwu fa wachi na so kase na da wachi ni mu hono etwu
na twetwe na mo bi gum ne yɛ ka wo sɛ pɛ asɛ gogomi kyɛ sɛ nneɛma nkɔ yie nso awurade adom ne nnɛ me si bi tiri so ga yɛ o na wode ɛtena hɔ na gye akyinye sɛ mete sɛ nufoɔ yɛ adeɛ ku bi a na madwena sɛe na mayɛ confuse na mayɛ confuse ɛdeɛ nti na wɔsɛ ba saa mesrɛ mo yɛbɛka mo miɛntie na yɛntie ne yie hwɛ ɛberɛ a yɛ hepatitis pɛgya ne ti te sɛ ɔkyere bene anaasɛ prɛmmerɛ bi a ne tiri kakraka a wɔtua wɔ no ɔno saa aboa no wɔnyɛ wodi wurɔfoɔ bɛyɛ ɔbɔne saa pɛpɛpɛ na hepatitis pɛgya ne ti san sɛ mimi nnwuma titiriw ne aberempɔn bi a ɛno na yii wɔ mu firi hɔ ɛno yɛka wonta nte sɛ hepatitis akum wɔ bi ɛfiri sɛ power no nkurɔfoɔ tie na ɔmo ba na yɛn nso yɛyɛ adwuma adeɛ a yɛfrɛ no sɛ liver deɛ awurade nyankopɔn ɔno nso so 60 bi a na ɔno nso abɛtua ho yɛse fatty liver na ɔno nso abɛgu brɛboa yi mu yɛse cirrhosis na brɛboa yi nso agyina mu na ahono na ayɛ sɛ dɔntwɔn ne nyinaa wode duru power a awurade nam yɛn so biribia bɛyɛ kama eti akyinye bebrebe na wankasa wogye ho no emwa tuanamo na fo ani kyerɛ mu wɔ power specialist eba hospital awurade adom so obi nya ne sei esan so obi betie na obeduru hɔ no obebu san sɛ na de wɔ se mente enura nkuto na no boy bi ba me hɔ yesa man hwe ekro ni mbekɔ fie ne brɛbɔ na hono ne spray na hono awurade adom ne se wo de ekɔ kyerɛ ni de obedie de obenom de ade akyi wɔ se maame onyankopɔn wo nhyira ɔno atwe no no kyɛ sɛ wo hunu na brabɔ ano koraa nti sɛ wanhwɛ yi a yadeɛ bɛma wo hunu wankasa wabrabɔ ano wodi ne koraa wokɔ hospital ne ebusa so de sɛ wanhwɛ ya wo hunu tworo nanka mpɛ sɛ wo age ne nyinaa yɛ atete ne wɔ haw a wonam mu na sɛ wɔbɛda na wada na hɔ na wasoma dwo na wo nya hoto a agye sɛ wotua na mo na de wani kyerɛ mu wɔ power specialist herbal hospital yɛyɛ adwuma fiti dwuada ade kosi ne memene da kosi ada de mesrɛ ma ya munyae yenkɔ bibie ni we bema yakɔ yɛkɔ mu nyame enti yenkɔ emo mu number no wa modena na gi uni paper fa chalk uni chalk nso afa bidie ezan se be hia ena de nkɔla nketo no kora dwo de do mu no fu mu kora de atete na ahomete sani se huntra saa na komponso ye kola nketo ahihie ye minim na kyese atete ahomete number no to gato bona kenka na bokoboko Matia Brown your number no 0244 54 54 44 22 0244 54 54 44 22 0200 38 38 31 0200 38 31 and I WhatsApp on so 0555 79 78 78 0555 79 78 78 Makoya da sepa na ye kwe mi bread bi edi ni birthday to me money to na me nsore so happy birthday Nkoma Pastor John Osei Obriyeboa oye lecturer e wo University and osanso or business admin and Ghana Baptist Convention Kumasi CCBC wono any music pastor e wo hodom your friend no Pastor John Ogado happy birthday Nkoma ne papa nyame nhyira wo papa nyame wo nhyira wo nso me ma me mo hwɛ ne problem na mo nso ma no ma me abrewa wo bi tete ne so ame mo abotre bibia be ye kama wate aha ya Akoma 87.9 FM on TV Akoma mu nsam dwumadie no eno a ena wo hwɛ na wotie no na ena ye ne ma me ya do a ena edi enkomo obi praje a ede na kwanya nkwanhyia ena enho asem ena ye kan maame ma check receipt ni nyina ye wo de ma ye no eka na e wo so no eye 274 but 274 no actually no ena uhia 8,000 no okay nti 8,000 no ye compensation omomfa mpata wana nti omomfa 8,000 no empata okay na mesena nso no eni omo di hu chim nti say omo de 8,000 empata wa omo nsan ko sisen no omo de mama me di scan bi be kwa ku kasa bi fi de ni mama so omo de scan mama di amo ti ase se de se no ntimi nkọ ma wa odi no bi be kwa ku sisen okay mate
nti ipragye no ewo insurance nti yɛbɛhwɛ sɛ wɔn mo ɛde bɛkɔ court na yɛagye insurance no ɛde ama yɛ ɛmaame okay ma yɛnkwakwi amadaroma mepatwɛ mo mɛtra sɛ ɛma me paa awia yi na maame tra sɛ maame mɛsan aba osu bio okay na etiefoɔ no yɛahwɛfoɔ wadaroma yɛnua bɛma maxwell deɛ no ɛna no efiada na ɔkwasɛm sɛ yɛntumi amfa ne nyina da ankɔ na wieyɛ na no fiada no yɛyɛ sɛ nanso so na yɛfidie no ɛha yɛ kakra na dede wɔ mu ɛno nti yɛntumi mesrɛ mu ada ɛnɛ deɛ ɛbrɛ no aka no madaroma onua momfa ntoma yɛn ɛbrɛ no aka no na ɛnɛ yɛntumi ɛmfa enwie yɛnua bɛma maxwell na appeal no na ne nsanka ne sika no na ne yadeɛ no kwa na ɛkɔ n'anim wanhwɛ yi a na wanhwɛ yɛbɛkɔ hospital no yɛbɛka kyerɛ sɛ wɔsi yɛde bi ka ho yɛmpɛ ne se nti yɛpɛ sɛ ne mu anim yi a no yɛtumi ɛde ɛma no sɛ ɔkyena na nka yɛde ama no na wɔde akɔ nti ɛnɛ deɛ madaroma yɛnsan mɛkyena biem nti mebrɛ yi mede ɛma yɛnua bɛma maxwell ɛna no dwada mpakyɛ fa to so ma me na no dwada ɛna yɛde maxwell ɛbaayɛ na maxwell na ne problem ne nyinaa ɛyɛ sɛ wɔnyɛ heart enlargement maxwell ɛnya heart enlargement ɔyɛ bɛma ɔwɔ ɛma mmienu a na yure ɛfiri ne nkyɛn kɔ ɛsan ahokyere bi a ɛbaayɛ ɛkwan mu ama ɔbaa ne kɔ na ɔkɔɔ yi nso a ɔkɔgya a ɔne ne mma mmienu nanso bɛma tan na kyɛ sɛ wampa aba sɛdeɛ n'akoma esi da ne ma no so nti ɔyɛ sɛ ɔno ankasa bɛhwɛ wɔn wɔyɛ n'adwuma nkakra na wɔde aboa ne ma ɔdware wɔn de wɔn akɔ sukuu yɛbɛtie ne ba no n'ano di sɛm ɔyɛ nkora no te sɛdeɛ nka ɔbaa no na ɛwɔ hɔ a nka wɔbɛyɛ nkora no ɛwɔ mu sɛ wɔn nan mu nya deɛ nanso so obiara ehunu ne ntwam ɛbrɛ na yadeɛ bi a ɛmmɛto no kwan mu no kɔpem sɛ yadeɛ ɛyɛ heart enlargement ɛbɛto ne kwan mu a ne sika ɛntumi ɛnko na yɛnua bɛrima yi sɛdeɛ ositiɛ no in fact sɛ ɔba mpo abɛkasa na ɛyɛ dede nanso so aba abɛto no kwan nti deɛ bɛn na obɛtumi ayɛ ɛwɔ sɛ wɔtena ase ɛde ma ne ma no ɛwɔ sɛ wɔtena ase de ma nkɔdaa no nti ɛwɔ sɛ kɔtɔ ɛyɛ kusie opia bɔnte ɛna ma ɔde n'asɛm epieyɛ no nti madaroma ɛnɛ ɛna twa to ɛnɛ yɛ last day yɛsrɛ mu ada baabi bi ada mu wɔ bi a we say 100 or 200 or 300 or 400 500 ebetumi agye yɛn nua bɛrima no ɛnkwa nti baabi a wɔ bia wo a wotie me wo a wohwɛ me tokuro bi a wohyɛ mu wo wɔ adwuma mu wo wɔ hene fa mesrɛ ɔda ama ɛnɛ da yɛhia wɔ mu a ɛnɛ da yɛ asisi a mprempre yi a yɛbɛhia wɔ ɛmoa ɛno nti wadaworoma hu yɛ mmɔbɔ na ɛboa yɛ hu yɛ nua bɛrima yi mmɔbɔ hu nkoraa ne mmɔbɔ na ɛboa mo na papa ne firi hɔ a wɔnom bɛyɛ dɛn ɛnida so asa wɔnom kɔ hene fa nkoraa mmienu nketewa mmienu yi like yɛmu sɛ ɛhene fa no wɔn mo bɛkorɔ ɔmani da so nyinaa ɛne papa yi ɛkua yɛmmɔ numbers no ɛma ɛtiefoɔ ɛnɛ deɛ ɛyɛ last day 0245 30 14 0245 30 507 849 849 ɛnɛ ɛne de etwa to koraa efiada no mo amuhunu ne yɛsi twitwi ɛwɔ yɛ fidie no mu nti yɛntumi anya adaworoma ɛnɛ yɛsrɛ mo baabi biada wɔ bi a mesi wo tɛko betumi agye nkwa pastor Julius ɛwia adaworoma yɛbɔ mpa yɛ de ama wɔn a ɛnɛ da yi so ɛnɛ yi wɔn ɛbɛboa yɛ bie na afei yɛtumi anya ɛnɛ deɛ sɛdeɛ tie bi ɛwɔ si yɛnya ɛwɔ sɛ yɛnya na yɛde boa yɛde ma yɛnua bɛrima no ɔkyena nti bɔ mpaeɛ ɛma yɛ adaworoma ɛtɛfoɔ yɛbɔ mpae yɛnsoro agya animonyam yɛ wo dea
the sentina brany abibi etnasia wonkuto din na yede ye yade nyina yenuanum bi eda onkoma soso mbeboa ebi so aboa dada ebi so kura fe na oguso a wo pese oboa ebo mpa esre adom de ma wo enhira se de waka no wasem se enhira wo omamu echan oje na de ode pete no okoso adon yara bra wo mo ba ba peti ewade ma wo mo nore sika semu aware semu awo mu adwuma semu ewade ma wo mo nkoso anore se obi so how bi na enunti na ogina so ne wawurade watentam na waye adoye ya nyame nkonkon bi adom pru bi ma no na ne hawo mfi ne kon so na won ka se me beye adoye ade bo ye nua be man wo akoma fm akoma mu nsem so no ewade na madom so aboa me se ba ne se ewudi ne be bo ye mfa asra na mansuo ne abosom bia ye mfa asra na komani pa fo bia na ye wawurade odi ne ye be bo ne sente se obi wo hawo obi wo amane obi wo koden na bi onamu a na nunti no pese o ya adoye bi a ewade hyewdi ani onyam sanso na se biribi owiem sunsun fam na honam fam a eba betu obi na onim na wo ya adoye bi a sani pa no se ewade ya na watwitwa age no na waye bambo aye bambo for the amano na ahyewdi ani onyam we ni asre ni se obaye nti ye da wase dodo wo Yesu Kristo di mu amen. Amen. Nti papa abompa ye na wabie kwan mu ne de wadawroma ye hwen wo kakra bi enso akua ena ye last day enu nti esremo moma emunye dru kakra say 200 100 500 1000 2000 na ye tumi enya ni aka no na ye de asoso emprempren ya ye hia ne na ye tumi akrosi nti madawroma baby a wo bia no 100 cities bejenkwa 200 bejenkwa wo 500 bejenkwa wo 1000 cities bejenkwa enu nti sign na ode ka ho ama ye tumi enya sika no 0245 30 14 0245 Etino ye Mary Akosua Ade Mary Akosua Day 0530 507 849 0530 507 849 0530 849 James Ablevo eno ye James Ablevo into wadawroma me se enade ye koni mu na mu wadawroma wa ma ye hwe wani na ena no ye ne ba no edi enkomo me de da bia me ka me se ya isanye papa no kra ne ye ama no a yenye mankoda no ne nkura mi inu no yenye ma wo mo ena no ye ne ba no edi enkomo ye ntie nsem a ne ba yi ka ye ento wakoma so na kire wo do kire busua no me twi ye dai ama Ekudi. Newcomen International School. Ehefa. Oh. Woko school way. Newcomen. What new? Newcomen International School. Wahinefa. Oh, for you. Oh, okay. What did I say? Class 4. Class 4. What did I hear about? School year, what did you say? First. Oh. It is a good teacher. Ni with the Otrema, my dear, or your Bema now or your bad. Bema. Oh, yeah, Bema. Your friend is saying. Who teacher me? Semensa. Okay, I see. It is a Semensa. Yes, Obe confirm say no credit. Say when I would first it was school. That's why we go school. That's why we go school. Okay. Other than the one. Yamakwan. Oh, it's Muma when you would be first. I see. What do I say? 11. English. Oh, and then that's where you are. I want to become a doctor. You want to become a doctor? Study a bear. Obey the Yadi Nation.
Ono papa na ewo fofoliku. Patron. Say na wo papa what here. Anapebia on ye tanya ye eshesi ejali yesi no akote ejani ama ya ansani ya kusu. Patron. Else odoye. That is done. I didn't need no way oh, keep one issue. I didn't need what you just say. Debi ofre jumaba otonyo mabele. Oh, near my face. Otoyo was ni meat pie bele. Nana said, Osinti oyale. Say, one question about your name and video. Ane. See, again, what can I say? Me catch them calculate be omo fambla na ye fashion me papa. Pachan. Jehovah Witnesses. Oh, we are Jehovah. Pachan. And we are Jehovah and make them more see. See. What do you one be a woman? It's Jehovah Witness of 4. And I'm going to share that he has 100 cities, 200 Yenya Bema, whatever. You to me, oh, it's a Casabusica. So, so many years, and back while you're 10 years. Numbers 0245 245 301462 507 849 05 compare. And Jehovah our Father, we thank you for everything. Please, we are here. I beg you that I'm praying for those who love my father. Jehovah, please, when those who help my father, may God bless them and may them have their money back. Please, Jehovah, may their future, they will get more things to pray to you. Please, Jehovah, pray for my father that his sickness to go. Please, Jehovah, I beg you, hear my prayer. Whatever we have done to you, please, Jehovah, forgive us. In the name of Jesus Christ, amen. Okay, enti neba penny no, and I would say no edin komono na nidin edi jewel treasure nidin edi treasure and ono na yene nidin komono what say ni opese dear opese nyame yema no se papa eho beto no na emom obi bia so a wo beyi no wo kapre edi aboa no wo se Jehovah say ni a wo beyi no onyame ensan enfama na onyame bebo ho ede ama empre bebre enra na me ka sem bi se ye preach na ye sofo preach ye enra na wo ka se epunu bia ne kia etumi ebie empaibo woni kia etumi bie adoye ewoni kia eno so etumi ebie na me ba mechiremu ede akyerɛw na adeɛ baako ena etumi ebie ki baako ena etumi ebie pro no enyina enu nti ki a adoye etumi ebie no eye yedie esan se nyame aka wo se fama na mede bema fama na mede bema de oya adoye no na se koso a na edore ne obɔ mpaye no ehye ne kraden kyese oye din ewo nyame mu na enso so de mpaebɔ bɛyɛ no adoye ntumi nye ena de adoye bɛyɛ mpaebɔ ntumi nye nti enedai wadoye no ne bebie kwan de ama wo se wo hu ye wura yi mɔbɔ ene twato no wadoye no no enu nti wo nyame bebie pono no de ama wo epono bi emu ato wo abrabɔ mu no
wado ye be yesafo e de abie saa epono no e de ama enu nti ye hwe wani ne wadaroma ye kan wadaroma edu pempen so se ya na chese emu ayete nenso so ye wogidie we ye nyame mu se obeye e de ama ye kwa ye mo numbers no na ye nkofa haksa no en twen se ye beka ho asem ansa wo de aba me se ye ne ye de twa to nti brana ka ni nyina no me se ye mfa nche ye na ye mfa nye ema no mfiri ho nti ye kofa ni nyina no na wo de wo send ye be bebobodi ye hira mo na wagusu ada me da se peace wa ye sama me 0245 30 14 0245 0245 eno ye Mary akosua ate ena 0530 507 849 0530 507 James Ablefo ye hwe wanimu sisia ene die ene ahobrase ekwan so yenko na meni menu abema nkodi nkomo bema na Amiakos wadaro ma family mu ene na die ma yehye nya me hu se wa yehye pa na nso nya me ka ho dwumadi mu ate de ofa to nso nyankopon ma bibia nkoso kama ma abusiafo ene ahwefo ba cho ba bia obi awie ye mo ha amakwa aba eba onua television so na mpa cho me free hack FK na adaroma ba bia obi odofo meni wahia me no baba nkoma mpa cho ye ka hack FK fo a ene ye de enuro mienu tatahwe pa enuro mienu a correct wonom a wote apo de ho efa hodie efri osa ho etimpa cho nkoma me no baba die se wonya osa anasa wonya ayemkura awie enkoma me no ebo na me sra wo me di Yesu Kristo ni pa o chewo ene se koto hasa mesa ene hasa capsules nom eye osa tamfo adu bafu apa Ghana for wonom anya osa pen a wonom anum yadu edi ho adanse pefe se eye etimpa cho wodofo se oye maame se oye mpapa se oye niakuma se oye meye se oye ekunu se oye minia hwan na woye a ne wanya osa se wanya osa ena awie ya me ne wo baba ba twetwe nkomo hack FK for ena ene awie ya sanso no wasi bia ye ne wo baba nkomo afa o yade ye ne ho me ba twode wonya ayemkura ka ho waye operation ekuro na wo yem no nya nwuyi a me ba twode utimi num hasa mesa ena hasa capsules sa no mienu we ye numba mu abra bia ye de atu osa sinti mba twode ye wonya osa ade anante ache wodi akọ asofo so wodi akọ krofasa so wodi akọ amalamfo so nanso nyanya hu pumasi bra me ba chaw edon aninie osa tamfo duro baafua no an yedi hu nkomo echewo hasa mesa and hasa capsules enuro mienu no ba ko ye to paye ana okro ka ho so no ensuo enti nsuo ne to paye ni nyina no ye numbom abrebia ye de tu osa na se de tia ne se wo hwe onua TV na se wo hwe onua television ye number na gu TV no so mpacho fa na frey ne ka de osa no wo kire ye ne na ye mpe hu ne gu brem fama wo na ye mwo ma osa no ye ntu ase dokudoku mfiri ho ene wa ye mkro no nyina me ba cho ye ka se osa ye bacteria ye friends H pylori tieni ye pa sa bacteria friends H pylori no wonom na empempi no omode osa na ebreni pedua no yes na de tia ne se sa H pylori mo we omode osa na ebreni pedua no ubetima fa bi afri tie fidan so ubetima fa bi afri adwaye ubetima fa bi afri washroom da bia sa bacteria yi wonom etwen wo na se wonsanya nkan no a ene ehu so na sa H pylori na orofo me na wo ka ne ho asem no se binya bawura woni padua no mu no so onso no mu se kadon onso mienu na wo wo yefunu no mu no wonya so mu se kadon a ene na agye wadwo ana wate nanso asedanka nyame se hack FK4 ye di eduro na ba ye di etu osana se etimpacho se wutie me na awie yi wo ankran wo kofodua wo eastern region anase ene wo western region wo savannah region se wanya osa nko a me pacho hasa mesa and hasa capsules
Hasa Mesa and Hasa capsules. If I told Numi and Nubom Abrebia, ye told me a new subomu, yan toba kunya bako, Abrebia, one me atani ata, kenka, one makwa center for Bakum kunya bako, and Abrebia. Uton suono na toto pa ne ka ho uton suono na top to pa ne ka ho enti mi pa chaw odofo say ye osanko na ne abehawo abedi wunya abetua so wakwa me ba chaw awie yi ebre ni kodra so bi ebenwo ko pharmacy so bi ebenwo wo so pe osa tamfo duro no eye hasa mesa and hasa capsules. Yes amia ko sukura kabidi machi na wo na wo tifie na won kabi me ba chaw tie your number no guti bi so fa na frɛ wate na ye monkomo ye mpani mfosi de di kan sa wo ba be kan osa no yade ne ha kyerɛ ye ne a frɛ number ni sisi e ka de osa no ye wo kyerɛ eno ye number 1 afa number 2 wo frɛ ne a ye kyerɛ so de obesisi anom hasa mesa and hasa capsules na bomu enti ye kyerɛ so obesisi anom no na mind you say unya osa enya aduane bia na atimi di eno de de bia meka sa asemi and then your fruit be as soon as timidi. And the end of 4 own frame, Nina, ye de can home, ye more proper education at your first drawing home. It's order for the awesome iron one, Momanum, Hasa Mesa, and Hasa capsules. If I told nobody good TV, so funny phrases here. The article mu 18 ye, I want your osa, Mesrawa Manusi ya, Quadrasto, Usi freak anymore, Quadrasto be a bell and a pharmacy be a bell. Also open osa town for Bruno. Hasa Mesa and Hasa capsules. Yes. 0240 23 83 10 0240 23 83 10 and now 0203 0203 822 855 0203 822 855 me ba cho so wanya awesome ko an komo amene udie edukan Ghana fo ajatum say ye enti odofo wanya awesome wo wanya ayemkuro anasa ne waya operation waya surgery ukuro no nyangu ya edukan we na me kan fama wo hasa mesa hasa capsules odofo tie awesome yo mohudu bebre de bia meka na mesa so akabiem me se awesome de di kan yo diodona awesome na omunya sa awesome type we no abre bia omoya fono no omunya pains omunya ya wo mu obroni se munya severe pains je bia wo ya fono na ya wo ya aduane bia beto ya fun bia mu no wo ti pains wo mu enti basa no kompo no aduane e friends aduane no kwa no unya ahomka no ya de wadi ade na odofo tran no mo ama awesome akun wo ade na atra hono mo ama awesome adosa wo asranka nyame ti aswato odofo sa wonya awesome nko na sa awesome no tete wa aduro ba ko metima gyame na nkroma so na mahweta ma wo na makamfo ma wo hasa mesa and hasa capsules afiyen sanso nko yanim awesome foforo bi mesa ho no mo gastric ulcer wono mo mutanya gastric ulcer no bo so mo kewsu bebre abre bia no kewsu bia no kewsu wonim se wo kewsu bebrebe so a on feel comfortable wo ni padua ni mo ade na odofo onfre yen na oni emonkobo ana onkoto hasa mesa ene hasa capsules nom ema ohonto wo afeye to aso no ulcer foforo bi mo ho no peptic ulcer amongst that ulcer na make ka ho ansem ni nyina no we kwa na dangerous wo mu peptic ulcer na de according to World Health Organization WHO one mo ba mane bum compensate sa peptic ulcer no nko ono ma omonko ano over 200,000 and the share one kwa ada na odofo tron mo ama ulcer you say ye unya peptic ulcer na say wono mo nya sa peptic ulcer na meka no omokoko ho ta sese mo abre bia oboni so ta experience severe heartburns de bia na akoko ho sese entesuo na abamene kura wo bre ensuo na abamene so na ensuo so mi bisa odofo emako mo na da bi ada na menua bema menua ba wo town mama ulcer ayo defi nanso asedan enkanya me say edrona ba edro ya nom de atu osase anase edro ne yedi tu ayemkuro anase yedi tu ene ye surgery ni ekuro na aka yem nyanya nkoya hasa mesa and hasa capsules the final ulcer type wa midi jaw ene ahwie yi esophageal ulcer but omo asomra ye kasa esophageal ulcer
ɛyɛ ulcer type ɛyɛ wa omunim ha sei no abere bia mo sɛ na phlegms amamman na aba hɔ ma me ba to so didi afata me ɛyɛ wo yadeɛ nti na awia me ne wasi a yɛ bɔ nkɔmɔ afa yadeɛ ho ɛfa ulcer no ho sɛ obinya ɛyɛ esophageal ulcer no a da bia mo sɛ no wɔte ahoro no wɔte ntasuo no wɔte ahoro ɔba a wɔnyɛ mpa no wɔte ntasuo saa ɛyɛ esophageal ulcer no ɛna ɛyɛ saa me ba to waduro ɛyɛ hasa mesa ɛna hasa capsules me ba to sɛ nane da di kan a wo onua tv anaasɛ wo hwɛ yɛ dwumadie yi a me ba to me mo ate ase sɛ ulcer yadeɛ no ɛwɔ hɔ abere bia de medicine bia wodi anya ma ya wonhu obi okɔ ne ɔyɛ ne career wɔde nam saa wɔde ulcer na nam saa 15 good years ana da bia wo complain ana me kokɔ ho seseme ana da bia me ya ana da bia me kɔ toilet ana da bia me nsa titiriti wa ye mo odi anya ohwe e masofo asofo ho ntɔ mo masofo ho ntɔ mo wɔdɔfo so nya ulcer tuturumi kakɔ drugstore bia mu wo so to ulcer tamfo duro no wo de onya kasa open ulcer tamfo duro no a ɛyɛ hasa mesa ɛna hasa capsules na ye be ma bia to mpacho na menu baba bedi nkomo na ansa na gye number na frame 0240 23 83 10 0240 23 83 10 anasa 0203 822 855 when you frame pen enforce frame can the ulcer no air your train near more proper education. Your mount church for us order for us. I had a time also I had a phone will be cool. The can say, also say, yeah, Debiana Coconso show what the tint so basabasa, what your roba sabasa, Debiano chica say, oh, yeah, Debiano is to brew. Unya also a command upon 10. Unya also, Janibia, maybe out to me, order for some make also a yadiatrawa. Unya osa niema hodo na ye wo no ana me bobo so no de bia na afefe basabasa na tetenta so uye adwuma kakra bia na obre na wani so brew saa odofo ade na nkoto hasa mesa ene hasa capsules no e ma honto wo me ba chawo ya duro no ye di si ye de nkomo no si na emom so wo kumase na wo penu obi ato a wo wani chemo PFA pharmacy ye Waterford New Road ubenya ye duro bi ato sanso ne oba asta na se keo a oba kolenak okoda ni helper ubenya nro bi uba fragments so a ubenya ye nro bi ato sanso ne nei okọ Costa pharmacy osons chemist a ubenya hasa mesa and hasa capsules and mbacho wo enkran sa wo hwe ne a okansi drug lane e wo mbia mia wo do mbabo so yi wo do ni chemo tenatet okọ halos okọ repass okọ angel oboase for ya damase pa so wo oboase nko na se wanya osa wanya yamkura waduro no ya hasa mesa wo ni chemo smart helper ubenya ye no ebi sanso na Jeff e wo mankasim enkokọ for mu Isaac drugstore me ba cho me de manu no si je ye number sisi na friend ye mpani force de di kan o frɛ ne a ka de osa no eye o kyerɛ yen afa okoto ye no so so a ye kyerɛ so do besisi anom no emfa wo pɛ enom. And the third one, ye mo didi ho kwanche ntim pacho de wonya osa no one friend number is 0240 23 83 10 and answer 0203 822 855 mami akos me da wase me de manu sie no me se de wonya osa no wadro eye hasa mesa and hasa capsules ya body di ni aka kira wo no kwara kwatonum na honto let us say ya Akoma 87.9 FM on TV Akoma mu Nsem dwumadie no eno ana wo hwe na wutie me pa che wo ye da so a ewo ye nua be ma maxo de no eso wadaroma meguso ma yese eno nti ba bia wo bia no bomode ase wonso wo kakrawa ebetumi agye nkwana no me ma ye de Christabel de no eto so Christabel e bia na wo anya bia hwe ye ba na oba ya na owo brain tumor no nyame adom musika na mode ba ye no kakran ya boaboa no de wo se ye de yo ena Christabel on woni hwe akwa wo mo ewie surgery no wote empane so kra no a onya nkofie no mpo hwe se de ne ho sia ye faye na chese sika eje nkwa se wote ase me do mbomode na ebra sika eje nkwa sika eye ade yi sika je nkwa na sika ya ade yi enti me nua dofo ba bibia wo bia me sorry so ano no me wi ana chese me sorry so ano no enu nti wadaroma okay mame konemo mame mo number no ho ifepa uti no so fata opa okay enti Christabel ene da so no
wo support Crystal Bell de ni bia no sa wo hwe no a wani ebeje ye wie surgery no nya ye kase ye bia no no kwasem se ye ampa n'ani mada wo kyese ne ho kra ayefe usika wo kakra na wo de ban na wo feel sesua no na etimi age akra no enkwa no enu nchi ene wo de no ebetumi age nkwa 0245 301 462 0245 301 462 and 0245 301 462 and 0530 507 849 0530 507 849 Mohammed Ali Nyame Show Comfort Kujo Onyame On Show Lydia Wa Nyame Onya Okesepa Emame and Mishak Growth Enterprise and Nestina Kwa Jill Nyame Show Pa Helena Diodua Elizabeth Ganyo Bua and Catherine Feria Veronica Tano Usain Ventures was Sokobain Salametu Abubakar Hana Nyameche Opon Ena Kel Snap Nyame Enshra Pa James Ba Onyame Nyawadum Rebecca Arthur Onyame Onshra Steven Nana Ameya Nyame Nyokese Ame Ayonu Onyame Enshra Rita Ashon Nyame Enshra Wasila Ali Ventures Nyame Enya Wokese Mariam Abigail Tifo Onyame Enshra Mariama Adamu Onyame Nya Wakoma Swade Ma Ena Evelyn Ajimendria Evelyn Onyame Enkowokoma Mercy Kuma Mercy Onyame Enya Wabisade Ernestina Soji Nyame Enshra Felicia Jabin Onyame Enya Wokese Mame Nko Namene Ebi Nkodi Nkomo Weni ene how yade bi how bi akwana so ye na wontua se ema meba meto aso me nua ba ye nkwa Bedasemako, ye kodia na ye ABA heba, ye the giver of the doctor na iba bedi no nkomo. Doctor o ya adroye. E kasabe ya beba ya mako ye donation. Kasabe se na obi ni first mkaka akra. Nsino. Ya no doctor ABA heba, osofo rasta the giver. The giver. Yeah, the giver. Yeah, ma kokra mu dia onka. Ye ne timi give na ma ko yes. Me na me ka me kire wo. Eno so nti ena nyame gusu a wotre na ahie mu no. Sema nyame kan ye bia ye nokre. Sema nyame kan ye bia fa do ye ho no. Your money prefood. 87.9 Enu tin ABA heba osofo rasta osofo 3 days. Na so ye na me di wadui. Ai na eba bedi ehun komo e ABA heba wani eni yade ehun hia pa best studio ha ne de nu kane wa ha nyina ka oti binani ne be ye blank nhu she dark ka be ye fi hokra ne nso na msen kane ne wa ha no ye adwumanti no ohun ete se boy support ma nso hu ne o so hu bia clear enti wani na o de hye eti ani ni padua ne kane ano enti na sema wani kane ani num na se kane ani dum a oho na be hu esun adruwo omo mani efra no mu huna de na Akoma ye hintefra ya ne din ne honam se no odi ne din ne nam no obedu ya so ye na nani efra Akoma ne fra ne no huna de a oba no wo ka ya wa wo namu niema ohuni nani so aw asa ko bedon so unya wo huni se nipa na ne mekasai nanso nipa metene ni o se ye producers mesi eye maako na ne mekasa nanso nipa dua na agina ho ne de atare ehye no de waya ne ho agina ho ada moment so okuta sekan bi o so okuta kwanti ba bi o so okuta die ye ohu hwe nanso nipa na di nkomo no ada nani no okọ wiase ade a eya pa ne so ani befra enti se wo pese sa ne ma we nyina betoto na benu ho akasa me hu yanka miti ABA heba clinic nkapa na de ne manko ye maami bi a na wotwe etwa mu otie ye wo se da bia na meti mu nka o da bia fie ko bi uba na wo kasa meti minya ya na nka maba na so na mesi mini adaje midi mini adaje sa 2025 no start te ye nka o na ni ne fra ma na tena dem sa 6 months afei na ofa remote na ne nana no mo fanto ha one day osinya me charge hu ne TV so kasa ena ojo ma na nananom etwo namba ne ma se ebi ye ho asem na mo kan ma ne na ho a
no mucho na ba de ma no be pia so ye ma na dura no ba review o sese na ni na me srawo me se ento wa de o ni fra ya we na ento wa ba ka se ye fadi agro bi ti se woni mu nua bi wo ma me bi wadamfo bi wo kani bi wo nana bi na ni huna de ebi ye ba nhire nkanya nkopon se omo mu 70 plus na mo kwa na ba ya so ye wakese na imagine so obi a ni fie kwa ni mu sa na kwa ba no me na do na anya adwuma no me de kefra poye kwesi atoye so ohwie gu so ani na so so oba na nse aduro ni ye adwuma nti no oba no oba beji aduro ni a oba review obeji aduro akwa ne na woche a enhida pa se pufu no ohwie gu ye so no tanya mi nhira mo mi hu mu ntamu a mi hu mu ntamu a mi hu mu ntamu anka ma na de mi hu mu ntamu anka ma nsa ebre we ya nwanwade a ebie heba ye no ya hye ho no mo enu nti mesro se ebie heba osofo ata osofo rasta da bia mu hu no studio ha no mu sei enu akopie mu won kran kuma se kwada so dwena se doctors no ho doctor Ernest ho mu ye adwuma anopela ne tintintin nyasam keto a osofo ata butu nkran no so ye adwuma me pa chow ka so millennium and the last stop inside ho na do ma hinkra wo ho a wutie ya wo be bo no ne patam so no akodo ma hinkro ebra da dwuma peku bi coastal omochi wa na wa ye adwuma mesa opa osofo ata no ne boro kwa ye bretu no da bi okasa no de kwa ye bretu ma ba fie de enti okasa ne se nnua na wo kwa ye bretu mu na yentimi nkwo fufa bi mfama yentimi nkwo wa wa nubrani bi mfama no ono na timi kwa wa no de abantu ode ba no ba besi am na ye powder fonte ye di fi kwayem ene de ba na abegide akọ ofie okofre waduane ne di oba opese adwuma na ye mrede ma menu mienu enti the simple way obaye ne se oto ne boas no asi am na ye powder form aduane be na de chepin sa abre wadi kokobi tom brown bi rice water bi aduane be na wadi moni stew bi anase kenke bi wache bi akade na ka ho no ude fa bi fra da bi okase da do no be take ni say de ofa full supplement na ye adwuma o moja ni mu na ye adwuma wonti ni mu eya mama ni nyina ba abonten de ama enu ti mesra opaje number na ne freye ebie heba ye wo kuma se kwada so dwena se market ne chi wa ene ye wo Akoma etenesi we ni nyina ba be hwe etu ase e de ama okọ akra wa akra ka so millennium and the last stop inside the one a ho na ebutu aye adwuma do ma hin kra wa pie kubi coastal e brother dwom e ho na e wa ebutu aye adwuma the number na 0541 56 51 99 0541 56 51 99 and as 050 28 12 161 050 28 12 161 and as 0531 78 06 51 0531 78 06 51 me pacha ye ni Akoma ho nkomo e de akwa ne be mo ohunu se wo ye nya Akoma ni bi sentence of Akoma sign nyema be ne be de de ma me hunu se de efie ko bi kan de asa Akoma ne mi wo bi ba me nko e bi heba na woni bibi ma me awutie me nhranka twede emponyankopon se omo nim so mo nya Akoma ne yetena se ne educate wo mo ye de nkyerɛkyerɛ ne ba se ne wote bia no otu ana mo entam so ye fe ne ma na mo to no aba ye bi heba no aba beje na ya reserve ye ho because wo hunu sesa ya we ne ka ne to wa oboafo ne hwan ani da so obesa nkra ne be ye den abusua ne be ye den ti sei na ye media na ma me nkwantem no aba beje na ya resa wo wakọ hospital ma doctor aka chew say wo eye Akoma ni bi de mesro no otu wana montem aba ebie heba clinic asoye amanya ma waduru se de be ya mehunya nka ento wakwam enye sa waso be ye hyepa oninti mesra wo pa se Akoma no na etete wo Akoma na ye hintafraye no aba wo ho unya hunu ya na etini ye niam ebe de dia ma wo hunu se we die me ye nya Akoma ni bi ene se wapampam timi yo ya pa ho ena no ye papa bi ba ya se doctor ye afia tena se na oka pampamu a ya na so gina ho no woka ma asam ma panyimu te se ma pampam timi tutu me na me bɔ mani na ni suo na nso me ba ya ma maduro no me tinkyerɛkyɛ na me se daabi ma me kɔ e bi e ba na me se de ababa wei kan no bi na me hu ye ma na duro no ba beji aduro no woka na kosam enna nhranka nyankopɔn se sa ya wo ni nyina agyae wa pampam na tutu te se kuro brush count me found two tin no brush uti e ma no kɔ salum na se hairdresser na pe no ho asem ko gina pampam kase a otia tiem te se na obi di ade na agu ne ho no me sra so sa na ma wei kɔ so pampam ho me te sa akora a bra e bi e heba na ma waduro se de ban ya yare no encount ho no mpacho wi obi so a
wo ho no ma wani nso yo wantan ho asententan wani no so amaman age wani no so afa amaman na afa wani no so nyina wo hyade a wo bransa na wahu nipa no obi ha se obi kasa me hu nipa ne se ye nipa asme se na kasa nipa kasa we de o kasa de hu ne se ye ma akọ na kasa ba nipadua ne de ohunu mpanyimfo nsi nipadua no wadwuma ye o so hu nipadua no na wutimi ne kasa yie na hu ne o kasa o kire na nti so hu nipa ne ye na se nipa no se shado a na che so hu ne se gra Akoma no ejina opono chi aye bombra ye bie heba me pa cho wani nso timi hyehyɛ party se kuro obi se doctor mani nso timi dwa me ase ye hye mokwa agumani no so wani no timi pasasa na ye se call wani ne na mama ifi wo ba na ase bibi tuntum bi ba ne ma ifi wani ne so ba no mpe bra ye bie heba ye be hye ne yaboa ase twan ba wani ne so utimi pasa wani ne saa wani ne timi wowo ene awie ne pie kakra obi ho sima e woni te sapane mo asan na chekura ne dem pa to bra ye bie heba e ya maman oba ye ma wadro fakofo oduade ne di a doctor fo enim de say e ntine da ye tini mu ene ne ye ni di nkita ho pressure anachima to ba sai ntine ne so a ne mo je ntimi ni mo afri sane yi a ma me papa me nua wutie me we de ya benyo haw e wo ne so entie mpesa do be wie sa te bia no tine se bra ne ma wadro mpanyimfo se ni bo ane kwetire ani bo ne kwetire mu de o se ya ma wadro a fakofo oduane ne di de wo so de hyedu de ama wa ko hye wa de dudo nnom na no pawie ne anwumre de wo so de fra waduane a wo ye driver ni na wutie me wa wo ni Instagram Akoma no wo bi ensama me keka ni oni say bi koso wo nipadua ni mu mesraw nipa nkon ene kita wo no ohun nipa nkwa ene kura wo no wankasa so hu hia ma abusua mi kwase bia wo nsa no efidi nsa bi nso na me nsa bi nso tumi kwana no enti se na wuni ho a sa nipa no obeye dai yo to ka ni ma de ne koba no na wuni ho no mu a na sanyame mfa fie na bibi kosi na sa nipa ni ho a ono nso na busua no ebeye dai ti mesraw wuni mu haw echa ye na etika ni mu a ye hu no enti braye bi ye heba ne ma wadro aduro ne da wo ka nim aduane na beto na wia de bi agum anopa de ba pake adidi wudi bi agum na wadi wo kwa wo ba nyina na yi amama ni nyina fone ne so me kan say ye papa bi ode ne baba ya hye wo se doctor we na de bi na msori a me de aduro gu me ba na ni so me pa cha yen ka say nyo eye pa esoso ano na emum embre na se entu ase oba ye ma na aduro no nhranka nyankopon so se doctor me ba ne da sori ye no eni me firi me ba na ni so ba ye no ade a cha no pa me yem hye me sinti sane ma we nyina wo me ba ni tinim eniema ebetimi ya haw ne dɔɔso enu ti bra ebie heba ne yema waduro etesi wani ne so doctor say kwakoye operation me patcho etene pie wani ne mu ana pie wani ne so ni nyina wo ba ye ma waduro fakofa waduane ne di ebem na ne etene nyina ye etene firi won ma besena kɔ abra he nyo operation ya hye ye ho ye nhwo ahwani wa ya hye ye ho patcho ahwani wa no ye wo de bo life ene me ba kwa ne bi hye me ye de bo life bia wo ho ma pese bo life kakra ho o ma ba na da de ahye nye wo medical one na doctor prescribe de ama wo no eno ho nkomo na me ni wudi ene de nka ho a wo kwa enko be mma wugya ne wo fie asemasi ene ne fe ne for eyes no because two ni nyame de ma ye na so di two aka na ye for nti brane yam na yi two ni free wono mo na use natural one na nyame de ba wo ba ye no se de be ye be bo ama ho ato nti akwakwa yi wani ni bonku no operation eni no e correspond ye adwuma bom ayen sentafo no we hu kancha na we hu aka wo ba ye ma waduro yakoye ba ko no operation ampa acho ye ma mi bi otie o doctor afia kan ya na me ba ye because ye di kan the second aka me pen me person na ko pie theater ni ama na duro se de be etani ko pie ba ko no so e bia wo di attack wa react de fa second kan wani no ra e bia heba ni ama waduro se de be ye nkoye operation me pa acho e bia heba clinic ko kuma se kwada so edwuna se market ne chi wa na ebuto ye adwuma Roma hinkwe wa pie kubi coastal a brother jom okwa akra wa akra ka so millennium at the last stop inside wana ebie heba ebutu aye adwuma eye siataka abra woda wonna woto asentine etwen na wa ba obi ada na wada wo sentente unya na ka agba no pa no nsia so person kenya ka agba na adwobe 3 o'clock se be betini ada ache wo penenta bi ko bibi tete bra ebie heba na emu odo na nso da watimi ada HIV mu wana ba woni padua mu osofo atase bra be ma wodo ni nyina be hwe to ase de ma low pressure high pressure ni nyina ba e be hwe ne aboa oba o ma asem ni nkoye bra na emu be ma ma asem ni nkoye edura no pa na eburu wakutia ohun bra na emu waduro se de be ya da no kwa o ma akohwan so be di favorite food ebie heba ye wokuma se kwada so dwuna se market na chi hwa na ebuto ye adwuma okodo ma hinkwe wa pie kubi coastal brother jom me pa acho akraka so millennium adade last stop inside ho na ebie heba ye ho aye adwuma je me number no
na frɛ ofra na sini abaya o wabote te sɛ me am no di nkomo ye no ono bɛka saka ma ojo kwan so no ma direction na mo abaya so ye ho me pa hwe number no ye 0541 Akoma FM 0556 0541 0541 56 56 51 51 99 99 0541 0541 56 56 51 51 99 99 and I say 050 050 28 28 12 12 161 161 050 050 28 28 12 161 161 and I say 0531 0531 78 78 06 06 51 51 0531 0531 78 78 06 06 51 51 yeah adwuma fiti da joada ekosi da memenda oba obedi o card 100 Ghana cedis said o hospital bi eyo no sa na ba be show kama ama ho aton sa na nurses na take vitals sa na kwa ko doctor na bibia deda na kwam edi ama ebi eba na wa dwuma se nyame nsa ewo makramo nyame nhyira aha ya Akoma 87.9 FM on TV Akoma mu nsɛm twumedie no ɛno a ɛna wɔhwɛ na afei wotie no mepacho yeguso ye niabema max odie no yeguso na kwaku buatin Daxon 505 and our Sunday na mate say enufri wofa ye ni ankasa ye wofa PV dwanto aho nti wofa onyame enhira papa mensa aka nyame onhira na onye okese ofa PV dwanto nyame enhira pa ye da CP yensaka na Liberty Banks ono so my 305 Liberty Banks and yeah Matthew Kwashi Emma 202 cedis Emmanuel Dakwapia 202 cedis okay Georgina Wusu 100 cedis Constance Constance and so Asande 100 cedis okay Eugene Sobel 100 cedis Rabi to Said 100 cedis Dore Japan or no so Asande 100 cedis okay Pastor Julius Guso esreti for said ya momwai na just keep your donations coming na yentimi mo adofum normally yes the onim to no and ye ne gina twon no ano waye bi da enti ye fe na aye bi afo enti ye no say ye boa de ye say junior de this is not our first time I think that say a producer compiling list no yeah, but yes, you recount the number of nipa mpanimfo nkwala already adom momuan kakra mo de brain ya de ayo on surgery ama ne o mra so tiase then you know the importance and the blessings and so ever now you compile and you compile a dance ya hodo and also asisi over the years na be ma wa wuti no betie because sometimes obi o ba o ye kotofo bi ko nso da nim ye to be hunsi ye jina ya say oh ya no fi say nkwanchen for na omugu nkofo fa so ni bia ente sa ente say ye fra madam for so for fire or god ye boa or kaswa de bi ores o say papa ma say na me de aba na me say mate ye bebo oh mama nkofo ade akoma pa boa na nyame nso hyira wo enti misra wutie enye fragada bia na because wo mo ayaje wo nkan life testimonies nkofo onua TV adaruma yenu no won kan ni ade tamale boga fu nyina minim kura wo Ghana sese obi mfiri o maye mo anwa ha enti wutie ya wonso fa wo de bra na yemwa na yentimi emwa yenu ano na sem na ya na ye wi ama asem nkomo wo de wi ebedim nkomo yi se che ho kire balance ma mu dwane dia eni ho kire ba yeso be dwane nti san nkomo wo de ye wi ebedim mama memo numbers no ye be dipa because ehu 0245 30 1462 0245 30 1462 0530 507 849 0530 507 849 Patrick Agbokpa Nyame nhyira Juliet Ibrahim Charity Agbenyaga Angela Lawson Samuel Asamo Opuni Natis Ventures Belinda Wa Berenka Osei Ajeman Samson Vincent Owusu Buedi Prince Poku
Joseph Kwame Yabua, Benes Ekwiaku, Eric Labi Akwete, Isaac Tay Amuako, Sata Muhammad, Naomi Sewa Sapon, Isa Kahamidu, Agnes Apia, Elizabeth Ahen, Nine Sinkansa, Cecilia Sonu, Mohammed Ali, Constance de Kunu, Omonso Edibi Abadori Seja Pongonso. Agria. Na ye koso assertive. Say ye pese ye nentem say beya emfa foforo emma say ayecha na chese foforo so de akira eba enti ba bia obi a yesra mu enedie enetu wo kire nyame ya adomo die a na chese ye friend say omra medina ye nko eno ye die aba esese ye de mano no na ye de aye de ya mano fi say chesa na ye nyina akra ye ya homte Eno so be kwa ko fa foforo de aba na akoya ahomtesem na ade be chi bia na asa ye ha wo so wote wa wo hwe ye na wo so wote se de ye so ye tete ni bi no enti yesre mo yegusu a yesre se ba bi obi a wo kakra bi enfa mai aha de ye jeje nkete ne ya ka bo ne de abaye akese enti wo hwe a de ye dɔɔso nti yesre ba bi a wo bi a fa kakra bre na yemfa emo ye nua be 0245 301462 0245 301462 0530 507 849 0530 507 849. Okay, evangelist. Mami, kakra me kan say akoma ho adwuma ene ye no. Akoma ho adwuma na implications bebree. Nti yebesre say na e kan cha na develop another the doctors na huna koduru no na yebesre tie for na before. Said you see I dey Christabel eto sisi am gidi say one Friday no one hwe no and now pay omani agye awie omani agye say dey utu aye no atimi aye adwuma sa pepe ne pese be 2-3 months time papa insa metna na atie fo nso ani gye nti e be sere kakra bi o nsem bia no mo amadi kan ye no mo am obi kura wa ye no asan ye bio awrade nhira wo mu ye sere awrade ahoden e de mam se da bia mo kom nnwuma so a mo nsan kan bi na obi hia bi a mo yi bia ba be boa nti wonso oni nipa ye be sere mo ma ye nso na ye nua be me se de o si ti ni suo no awrade mfa ye so na ohu no mobo na doctors nim de nso mo mfa nka ho na brand ani gye ensamra na brabum na fe nkwada no so ani ngye mama da sipi nyame insha papa eno nti yegusu ada wada roma me twen wo ba bia wo bia se wonso wode no ebeba beka ho na yetumi akọ yenemu na yetumi ato yensa de afre no na medinkan aka se yene ankasa ye wofa PV Dantua wofa boa ye pa wo nyame no kureni ai abribia no papa pa PV Dantua 505 cedis na wofa ede ababeboa se yemfa emwa ni nua bema yi a asema to no kam heart enlargement na chese yentumi emfa hwe ne yade nti wofa PV onyame insha onto won kwanem na oma wo ahoden pa ma de wodo nsa besom bia enye ejira padaroma yeguso akua 0245 301462 0245 301462 0530 507 849 507 849 Chancharo Ventures obia sende bi ewo ho sanso ena Samuel Kodwenya Ntachi Yaminsha Simon Ansa Richard Junior Oben Victoria Anoche 105 Ernestina Mpong Joseph Kofi Ebo 100 cedis Margaret Adakwa 100 cedis Daniel Nyantuami
Daniel Onoso Bibiaba, Sandra Hammond 100 cedis, Charlotte Yebu Akwamia 100 cedis, Lydia Bayo 100 cedis, Kelvin Owusu Danson, Isaac Allo Enterprise, Lydia Awe Yali Salifo, Ezonam Munyo, Esther Benewa Yanka, Gladys Nku, Elizabeth Agbozo, okay, Jane Saki 100, Matilda Sapon 100, Salome Ajele Eje 100, Victor Adade, Gladys Osei, Beatrice Ansa, Treasure Fortune Ventures, Stephen Kulu, Christian Soka, Sa Mercy Tanko Enterprise, okay. Bernard Baden, Beatrice Obuobia, Georgina Amua Nyako, Sam Emmanuel Dakwapia, 200 service, or the 2 cities Kahon, Anna Rose Ansa, Isaac Buafo, Robert Assan, okay, Yeguso, Evangelist Febus my Yeguso, Wadaroma, Aka Yemre 9, Sima 9, Nagonaso. Na no na ye ka enya enwietu ewiedu akama ka so se ewiedu enya nwie asamo Timothy Paul ka kire no se kasa kire adefo na wo asore dem in other words kasa kire nipa nyame ahira wo se wo mu fa wo mu ahonyade no en fa nya doye na wo mfa nhyehyɛ fapem papa ento ho ma won da ache the evidence na woman saw and quantian. Sakasa na Paul can no more so. Just say that be and it has one can be wo. Say me timi you will be free nisuom. Me timi you will be free rewo. Me timi you will be free. They all famua onunku to me. Na me one den. Na me nyi mani. Na ma boss any pano. Sa de nyame asem e ka fa ho. Enti ye besrew. Kakra nyame de ahira wo no. And you will be in Obitias and Anope. Be a chop money should be good to. Now, quite a first will be, you know, and only a pile crom for. And I say to put him papa and Radinankasa and Kamakuma. Now, fashion chef up in papa. Dachi betimia and Mreno ye bibi. Dachi betimia channel pan. The betimi so you were cheap over some country and be. Terradin shall say, Udeba and sewing, your big swasram and sewing. Enti mungo swa na mfama na no china yemfa na mma no ntimi nko nko operation 0245 30 62 0245 0530 507 849 507 Happy birthday encore Enfama Policewoman General Corporal Ruth Frempong, Regional MTTD Asante Bekwai, PW General Corporal Ruth Frempong, Regional MTTD Asante. Happy birthday, Corporal Policewoman. Happy birthday, Enkoma Rasta Kenya. We Nikita ni Pizarro or say another day Rasta Kenya and the birthday, happy birthday pa Enko Enfa Emma. Happy birthday Enkoma Angelina Pokuya Jamara. When so Efiniki Pizza Fan Club GHUK Efinikita any Pizarro and Cheneba. Happy birthday Enkoma Angelina Pokuya and Rasta Kenya when Yankopo Enkoswa in Shramo. Na onyama domo birthday no yegusua ejina so ensoin aso a onu se eya na meka kire mo se aso enso menya nka ye ne de na che se enso ye enti Kujo Sadiq wasend 200 cc nyame Prince Apia Techi 100 cedis Eja Akwa nyame Margaret Mary Mensa 100 nyame Kofi Sasa Kofi onyame enshra Derek Edem Mpedo Bula nyame Evelyn Sika 100 Nyaminshrao, John Nicholas Dazi Nyaminshrao, Kate Ejapon, Kofi Amua Odum, Mercy Ajoko Sowa Nyaminshrao 100, Isaac Agbo 100 Nyaminshrao, Charity Sifako Dogwe Nyaminshrao, Vida Ochre Nyaminshrao, Elizabeth Fosse Nyame Enyewatum. And Janet na kwele opai Nyaminsha Margaret Doji Nyame Ensha Token T Kwame Nyaminsha Nana Boama Nyaminsha
Francis Apieje Nyaminshal, Akitiwa Felix Enterprise and Residence Nyaminshal, Samuel Kwejo Nyantechi, Same Yadase Bebre. Okay, say, me sorry so, I'm a sports, maybe at the Marcos. Ne mom no hyɛ so ɛma me sɛ ɔkyena yɛbɛsan de akoma mu nsɛm dwumadie no atoa wo so ebiem meda se bebree ne mom kɔ so ada sɛ nyame adeɛ kye na sɛ aboa no a ne nuadɔfoɔ mɛma wahunu no ɛtoto ɛsiane sɛ saa ɛna yɛdi adwuma onyame nhyira baabi bia wɔ bia saa bere deɛ abusua pani Samuel Champion Suarez Pepe Little Mohammed team no ɛde yɛ kɔ sports sɛ yɛ sports ɛtoa wo so yɛda mo ase